Asem Mpe Nipa Nipa ana pa ne ho asem o tetetu ama ne ho so hey bafo abode tabam yana nsoro yana fam dwumadie woi ana santeman agye atum no okoduma asamo a wo hwehwe afidie matrom kopa bibidie Asem Mpe Nipa ene yaba yaba so de na yaba no vim na ya na metai eka masem bi se wo bofo hwehwe animu obofo boy Jesus animu papa sabofo no na obi betumi akase obewu kura no asa ewu biem ni nyina ne se wakoto se enchechede wo mu di wo mu agura eka fa ho bai ohu asem wa atowo na naso anto ne bo eduru ba bia kemfa asem che kakra na anto ne bo a enei wama obofo yakunu amane frati asefo asase so enkodefo katobu ase kakra da sebre katobu ase kakra decision we die na kametumi aka ko anya de o ko anya de na so the ordinary de odibonkum na je o se obofo obekuno esanse wabetwa ntro de achie krowura eno enso eye asem no so obapaw sima edu emienu bronya bosom yetoso ensia no ne da etoso aduenu enso enene 27 June 2023 eda we kropo twediampon basa yadom prekasa jamadu ofiti kotia na ne ho bo afie mu no wono ene boss adai enya asem ketwa kura na sa dwumadie we no meka tie wiase afa na nyina se Asem Mpe Nipa no ewo Sompa Asem Mpe Nipa no ye ena yama ye homene so ye ntakraboa ye yetumi nantefom yetumi esai etufa soro eno na ma ye hu no ma ye hu papa ene ya the feedback ahodo mienu eba enya asem ketwa kra ewo dwumadie we so ene ye ko wo mahini so ena feedback we efri eba pani a wono ye frɛ no ata na ne maami koko yesusu se waje aboso no ene de honsem ebrew ye ne wo hepopra wo mahini so akotena se akasa na de frimu eba ye no ye de beto ye tiefo enim ababa wo bi ye friend Salina okobobo bosia na wo de eye adwuma no ene ehon popoye no sika no bi enso aba ama no aye fe kama ye beko adujama kwasi afriye adujama ye beko kwasi afriye ni diba ko ne abom kwasi afriye dodo no a efre no abom wono ne nsem bia odi no wo adujama woni ababa wo bia ye frɛ no na akua no eno so feedback ebeba ye tetre kom feedback ne wono konoma feedback no ye wonu konoma ye betumi abia feedback no na wotwena story bia mai efiri so Sompa Asem Mpe Nipa no yesia yeyo eno ti eno amanfo ewre ehye mu no eno ti no asisi samapo menteme ho ase eno ena de beda Sompa Asem Mpe Nipa ye behwe nyapa asem no epomasibre na ye de amaw dwumadie wei obete wo no asam wanka odifo Paul Kwabra David waje na adwa ohna yire maame yabua akua asuama waya abrewatia ewo ha na sabre no abrewatia awurade nyankopon maame we awurade nyankopon share me kai mre bi yenko bag ayi no Nigeria no za amanfo ko mu kurum pa o yenko bag no Ghana fo no ba mu kurum ko nye ho na afire na mre bi yenko bi abadwuma kuom na katacho bema asem yenko ene ye tam ye maye bag ene so ye dese ye de yano ene Sompa mrante hene na de baye na wobinim de so bayira homam ama bayire amwa kese ena katacho bema ijaye hokoye na so no se entifuni ho apagafo ho eno ti ye ne omra samwa ne baye ntipani pasa abiri no wono na etwasa no fosu bema medi achi ne ye ko anim tie se maye bag ne ye so ye o na maye bag ye so ye no awurade nyankopon eno ti no
eduru baby na se o papa ko na okosi kwaye na se otosi ka mamwa na papa firi mu akwaye na moda so do ene se seka na mbeto bienu miensa na moato eboa ye de seka no ene seka na no ewu pe nsu na bebo agubuo ne so eno tiye yenko na katacho bema adie bepi ha ye ba ye no soso no sebin praduasa empanifo ampini ye do hai bebia ne ye wo ansa ne ye ba no na ye so ye ma ye bag ndo mpini ye yo ye be wo wama wo nanim nyina be woto bia mfa ho aha de empanifo no omdwe nipa ho hai odi go omra sama de wosre Brady Yakopo. Yasamu. Chief Executive Producer Majumadi Way. Brahma Wusu Kantan na ono na daruma ena Jumadi wasese ne kama na ye dibi ebe somo ne asuamu ade kama pa. Watafri jana na ya mensa abrampa. Aduana ba oka producers na ono a ena chichi fidie no fruma de ema Asem Mpe Nipa Jumadi no ekoba justice mprimu bema eka producers na uko MC ahwa Buffalo Soldier bema tenten kase gramo no ene shesi bi awase no na ya asemu na ena no pa asembisi asemu si ye no na nya asem ketwa akomia esese nyame anso na komamu a obeha budia bi pa chese ne bo afu obebo no na minima komakora owo a nyankopon so ma no oso obebu abudia bi na abudia bi so original ho no awurade Goliath asore yi akomia David papa bi tro na ensanchirani anyakopo ya ma David no ene wontimi nye bi ma ne wo enti akomia abudia bi ne ho agoro debi enye ye ho sa wate timia na mgina na mpatae na because said na akomia so na koma esi ahwiri no no so yasem kufrubu fumpa ba masuketu am yipa bre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni tifosuo me na mte atwam nam dia Asem Mpe Nipa ekọ bose asa so omna samon pumte se Oforisuo nya ko padaroma na bibia boko adom na akomia na obegya tebu so ana me say me ko kasa na na wote ho no na mi hu difference no ba budia be sore and o say budia be akomia say Yawrade so na komam de budia be ye no tie budia be se masore to sore akomia so na difference no wa na cheche na we obebo na suma na obebo na mfia na fum ba mfa ho sha no se ni patete owura wa ne mfa ho ewura nya se owura wa se a de ne mfa ho David na Gora se manager to san century na bi ntimi sibiem san century ne no anu yai stadium go bi si akọ ebe ma ogina so pa no young guy bi na ni enyan enti akomia betimi aso pa wa akomia se me wa bota kwando ma me huda awoni muro nya wo akomia me na me ka che na je so nimde otumi ye enti na me ka se nya botre ko me am wo faze abudi abi onwuro da onwuro da de hunu na ono ye hufuo na de hunu na ketwa yi ma me ka sikiti bi nchaw according to me ankasa me no mama hwemu no ba ma bia wo so wa uyi mu 100 gina wa emu 80% 90% ye hofo me na me ka chawo de nyame ye wo mo no mo so wa ba ma bia wo so wo gina so owa bia no tefrefa no kwa no obiane ye hufo me na me ka chawo on setete no asante ni ye nkruwa but asante timi kon aginsase asante timi coin hwe obia hu ni bia na so ya asante ni wa krokro bia no hu na twan salute se we ne nananom ene kon age asante man kwaku na ni mo de etu a yeto a yeda from bai ya asante fo mo Sompa etu na yeto a yeda from asante fo wo se etu se wo to na wo da for ma e so difficult se wo tamfo ni tu be kan wo to be fa so sa be fa so inti santokwa ne de yenso so ntokwa so ne mo ye wadwe se wo so wa to wa hia wo bi a se bi wo tie ntu betima pa na pampama be very careful ntokwa ni stamra mi se me nu nya se me nu ejia wa wo ye wadwe akro wa che wa me on se me mensa me fa monipa
me fa me nsa monipa me na minim de ntia me se me fa me nsa monipa na dan so am de me nsa bebo nipa no me de me nsa bodan ye be pai because me no me ko basa me fa me nsa kwa na eko ade bia me de manya bia me de babo okay na hwe enso na me ko da dampo achi anti unse nipa bi ye made bia na me de mani ato okay nipa bi ye made bi o fa am de mani ato kwa bna bla mpom nyame adom Ebenezer baby odi abedre ya na nkofo bi kasa omuntombo ase se de o si kanu what chere me experience pa kanina na David ni yankopon tareche no enenim bio eneni ho kanina na David ni yankopon basayo do tareche no eneni ho bio eneni ho bra udi agobe twatwa de ama wakasa obekafo ti akomia tamo so regina hodo na akoma ebo peli nana me height na abudia be obebo ne mfia na obebo ne yem bra ni kotudwa na bebo anse na mo kotudwa na nguro na wachewo do abofom me ka semble bi ne me ne abudia bi hia wo haya na aja senior man beto yen ohwamia na ohwabudia bi na obusa abudia bi se woni sofo pass mutigina hona bebu bi o si ye no ye height ne ye kama ba so mbro samba se o gina odi fo pokobra nim on to twede ba kokra be kunu e kunu atafo ono e David o bra David o mra samwa e do mre ti dem won ma ye kasa mi peja mu ase ti bo mi anam se memo bra okay abrotia Ofoso bema bibia aboko nyame adom ntime ho ye pa megide ye say tie fo nso mu nyina ho ye ntine ya hye dwumedie na sede na ye besre wo mo se mo nka ye ho wo Facebook no so Sompa 93.1 na Sompa TV Ghana YouTube no so ye Sompa TV o mu ni ho a ye ni ho ntino ya hye ase ya na waso mu nyina nso eba na etimi ebom de dwumedie no hye ase na etimi de akogu ye ntino yaba ye ba be ye adwuma de asom ye mai okay yantra ho no afutusem no obanfo hia enti obi ani ho a wapa afutusem ene atratene ho dabi ena afutusem Oforisuo Aboagye mene mapamfo ye de ebrewo ene se enkachi na potokasa kan sembi ya na eye me de papa we say it's never too late for a new beginning in your life. It's never too late for a new beginning in your life. Wonderful enkachi eye kasa bia edepa enkurahye sem ankasa wom emane enkachi emma wo abrabo mu ate na de wonni ani daso ene obi a waka ne nsa ade agu ne bo wonderful de wo hunu sabre no de ama abrabo no wo ye chewchew no de ama abrabo no wo ye honhon no de ususu se entumi enye ye emfa ma wo no kan wakoma to yem enanwumire nanka achi ma de wo hunu sabre no enne me hye wo nkura ne se ni nyina beba wiye de wo hunu enne anwumire no masem nyina ne se kan wakoma to yem nya akoma na ni nyina ebeba awiye se wungu ye nko ade na emoja edu mu afurusani nko ade basa yi adom ebe hye nkuran ebe ma die wahwere no wonsa atumi asa aka odofo ema no nkachi ema udabia da ema no nkachi ema se ye bodin se usika wunya ya no afiri wonsa ye bodin se ahode na wunya ya no afiri wonsa ye bodin pokra se efie na utumi si ye no ahye ema no nkachi ema eduru ba bia bia ni ho wa onim obrempo ahyase anoti eduru ba bi na se tofom eduru ba bi na nyoma ye bisi basa wa braboni mu a
emani mu wabem emani nkachi ma se dia yatwa so empo ewani da so se ebefefa maame papa minua dwete na ahye no eyedaya nyame bema obi asai kura Sompa FM nyawroshemu nyagidie se sika na kura wono a ahye no ekwan so a wuntumi enkobie no ene wo abasemu no ni nyina beba wieye odofo ni nyina ba wieye a de wo hu wo eserewo no obefere epepi ya no manfo epe amanfo efombo eka wo manfo nko ano na wo tofom wantumi ansore na meka wo se ewiase abrabo na ye bono in every genuine success in life obviously you meet setbacks akwansidie beba na sa akwansidie ne ba emano nka chi ma akwansidie no ba na sa woda form dwete no na ase akwansidie no ba na ufie na ase a ema woba mu da biara da kokko wanim na ubedi enkonim se wo ye ho akachi ema wabambu dia abambuo no bemwa ka baabi a wote no ani danso ho se ensuo no na etai ho no na yefu se na eyensufie o nanso so no ani teye emo manfo tumi se bi nomye na ye very stagnant water na ta ho da bia na manfo twam na ofu se nyensu papa enso so no ebewi akire no ebeyensu papa emo manfo se bi nomye eno ti ena nwumre dia ben na akachi amanwo ama uposo danche mu a wowura ho wode wonsa ese odamri fam wode wonsa asum wano kan wakoma to yem nya botre bibia ni wa ewiasem eye awurade yona eno ti no sa wade no na wunya bi enware ya wo brenso ye enkachi tobu ase na wanhwe ye ubetu mampam amerika eba sa bokwa akofa de yemfa bibia ni wa akachi wa abrabom se ubetwa ya awurade anim na wanya botre ewo wasetena mu dia mi wo gidie se adwuma no a empokura na yaji wadi no adwuma na wunya binye no oh odofo enkachi wate ubekun akowanim eduru baabi aya na Nyankopon eduru baabi a wo sesante bia bi dia maw nanso ya na enipa yen hyeda enhwe ne sa ema ne nkachi maw enuti ena nwumre ma asema me ka kire obi bia ne se wo abrabo ne mu no adie bia da ya kwansidie adie bia da aye fombo amawo adie bia ma sabre wo twentwene na wo poso danchem na wo de ufu se enye ye no ema na enka chi ma Nyankopon be hemu kna ama wako ade akwanim se wo nya akokodro na wanya gidie ma papa dia e wo se nwoma bia ama setena mu no bibia ye kesene ama wa brabonim ama wuntumi enkonkowanim na empo ugina de ugina se wo dia enye ye abambuo kasa abrabono de akwakoduro de ye binuma dika jame saa kasa nyina ya bambuo emane nkachi ma Yakopon ebesesa nyoma efrise ono ene ye hyebresesafo emane nkachi ma wate se unya gidie na nya kokoduro ewo saa wie yase ewo saa brabo wem na nim se Nyankopon betumi aye ono ene sesa nyomam ema nipa efri futrom esi mapoma so de a ema ne nkachi ma ono ne hyebre sesafo obesesa nyoma amana siwie na asiwo kra ensu eyeye eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omuna samwa Oforisuo be my dash ne so ya da fofra Nyankopon bi kwam na de amayen
Enkachi mamenchia ke do gas oven ke do ebia wo bia ono yere ajewa kode meboa kode jewa DJ Millicent ni din no na ke do din ba sekre na ke do ye manai ebia wo bia oibo national ene me so mechia wone Why you space? Kojo mechia na no se mansutwin bi bai Peter omransa mama das all one chama asafu like and your Peter Peter mechia saka mechia nanka so fun so achia bi wan ko chia ni nyaja wo se me ya che DJ Azaya DJ Azaya okay ya mami bi eti swami ha da bi ono so tias ase ya friend ma beta okay na baby a omuyi mfan se no efie bi omuyi movie na ibi ase baby omuhwebo no okay ma me abeta yeso hu dodo nyankopon sa wo yade ya chami akwa me kwa hwe maadwo oh okay chami kwa hwe maadwo ahun oh okay ya ma no so yanchia wo mami ya na ja obo ya numi alekele wai anti million Mafia so ame so ame bola na ya che obi bia we amaka menya asem because uyi bi na but na mon twen ya che bia de cha na ya che bi sa na ye no because omo boye ofo so be ma enkachi ya okasa bi ho no ma me enchire mu nchire nipa da sane a wotie yen enkachi etire no eye enkachi e pese wa wotie me na wo hwe me enkachi no ka ho ana wonka ho ovoso on ye wade bi ho ye nipa bi ho enkachi ne ye kama no ene woni nipa bi enkachi ye kama no nipa bi timoden ho atimoden ene de nipa bi aburo bi a wadi ene ma nyankopon hwe na se akonwa o sa enkachi ne me omna samwa sa nipa no nka ho egum se nyankopon timi sesa bibia na mmom yenko kama nipa bi trim nya omode ye tufo ye woni pa bi wo hono ma ofosu sika kuta no ni ba bi yare e ka wo boy no amana bofom ye woni pa bi wa ne maame yare boy ne maame no amani sika nyina no wa bofom etienne onyakura na obeka na no na nasem wo kan nyina nze nti me pa amini mafo ami no musaye se nyame maame yare enye me yire yare enye me nwa bi yare nye me nwa bi suku a me hwe no kodru ba bi a kenen kam so me yodefo sa nipa ne nka chi no na ne me kama enne wo na me kama ofo nipa bebe enkenya do mo pe no ene se ne se be do mo du to adwane di kwa na eden obi wo sebe ne maame wuntam obi wo ne papa wuntam wanna ya abakan ofosu ni nnuane mu nyina ni nwoma eti wa osinkete se ni sika bi ehye ba bi odbehwe ni nnuanom ohwe ya pe wabofom ene wo sa nipa ne ye kanfu nyankopon abambo amaw ni nyankopon keseye amaw se nyankopon impeja na adwendwe na wodwen se akachi no enkachi maw ofosu re sika kutaw na wo ya doye na de ya de pa enkachi maw utwu ta nyankopon besa leftew bede na me ka sa asem wi machichem wa sabin produce se usika wo ya brantia ye brawa wonte akatesia ya wanti mankata nwasie ya sabi ye tufu wontie sika ni bia bekutaw wa ye huni ya wo ye wa bra boy ka bibia wontie enne sa enka gire wonka ho bi nankopon ne madoso ho to da dom ne ma ne se wanto obu a o ti so kohia adum bi ne betima sa pegya ho nipa bi so wa try be careful nipa bi wa ye se afuto nsache nipa na asem na meka nipa bi wa enso hwa to no wansesa nipa bi wa wiase enso we nyina to no enso ne wo ni dwetire ana wo ni ade bi esombo a obese no tie besre enka achi no me de me kama wo mo bibinti ya sebe no ma bi beto wo mo kwam amenne sebe obu okwa na sebe producer ni maame ho che ne yire ho che ma ne dan kwa sebe waton ameno ha dan enka achi ma nyame be left because
ade a wodu sika ye no ana modern bobi a wo boy no aboa manna busua sabi obi nso ho ato no wona saa nipa na meka enkachi asɛm mam ye besre se no ma bia kwache wo saa na ye bibi saa ne se ne wa perform ne se sabi wo afo a sabi wo teta me shopi enkachi ya kama nyankopɔ be pagyaw because nyame enim ne ye na oyɛ ma ne ma it Oforisuo me de masɛm kakra meka se wo bia wo te saa no me de me hye nyankopɔn se me gi nyankopɔn di nhyira se saa nipa nyankopɔn left no because wa anya bɔne bia Oforisuo ma me fansia na obi mrabi edas okay poko abda bla enkachi the question me dem ho ye futu kakra bi na yatie fo so atie bi mekai 1997 ebla na ye share kurase e krompentia ne dokoko sa tada maame dona me maame dinachi na wo ye police panyini Mr. Safo Pepra MTT D na oye adwumaso kase pa wo okodo ho data na 10 regions wakodo nyina kama enam ne so ana yewura Lawrence eba ye kurase atam kode ye penten enam ne so ana yeso ye piki ye bi na nabla bonna enkoyi ikomu no fofi antwata ana yesaso ebebetra fi se mekasa so otas Oforisuo mbese metwetwe nsem awura mu yi na enkachi Menipa bia no satam na ye ba fi ne ye adwinse bia na akachi eti ye koye ya adwinse ye di option 3 ena de sie ne so because ne nipa makoma nsia enyina so ne bi free ne bi free infantmem ne minwa ba wo hini ni kuromu ho ana kuma se na bura hafo yesa ni pensia na eyi efrimu ban shanka bari nyankopon se sebi mpredua se antwituo anko jeni passe bobokro no nanka be sa fata se betwituo bad ye dwene hu se bema bi asisu na sa mane hoto na ana oba bi asisu na so hoto na enya adwenbone anameku anamewiade de bi wusi nkete se obeko wonim na wotimenya enyina so na daachi wo so nya bia kata de ne mi kan bia kire wo no nipa bia wo nguye wote asase we so de ye kata o senkachi onyankopon chiche tam ana enda and years ebidi wo mu 10 years ebidi wo mu 5 years ebikura di wo mu 20 years it is 20 years no atacha na wonamu wo mo na opie kakra na wasa kutum wo be hye yenya nkire okwan wo be hye wo okwan ni nyina na wo de ko eti koduru bem yetu kwa kakra isasu bafie na akoye den koduru bem kura na edan han kura mpo emusika na yenye sika ntua dan ka ba ni nyina na menwa dofo yetena se prane yese se nyankopon tumi ade nyina ya ene na de bie betumi aye amena boye daach no ebetima ye Oforisuo drumle bi mesi me kokope bonso aye yekobusa me passport drumle bi mesi me kope bonso aye ye bisa me passport sata me passport so no na soja fo agene ewak akra na ba chose what wodin ewak wona na ye fra control ma na predi ye babesie tie ba ye ne nyina ka ho 2011 inti yetrasi trasi wo se no se me gina hoyi se me start se me yes stubborn wa e bedroom bi nipa me start won so no e bia na anweye eti ye de adwuma to ye bolabo so ye kopɛ mate ye nya ye kopɛ bonso ye nya ye kokopɛ e bia social no so a na akwakoye kusa koda nkoda ban shanka urade nyankopɔn se ye to ye boase a ye de ye ho to urade so no ade nyina dia boa mia mede mo ho ye fato ho no ade a kire wo se ade nyina mu no onyankopɔn dwetwaje yeni na kiyenka ono asem si fie no me ne ye fa afon frɛ me anko bobusia me sa check to my account and am de kokko beli nipa
asem si fie a ne nua panyini efiri mu no na akwa bobosia me sa check adam de koye nam kokoyi nam de bebe yi nua na yi eti bibie ni wonmu a aka achi Mpe Nipa da sene age se wo de won sa wei e se odabri fam ya nkrofo bi wonmu a omu kasa na mi wo wei ana mi wo wei wo ti sa asem na yedi na de bomb pay because ye hu bi me se me kokope bonsu aye ye bi some passport na me ti bi su da komo bonsu because omo say e bia na me ye krofo true omo ni me eti de wo tie ye nti na sopem abrabo ye tim no obi bie ni woni mo ka kire ade se wayi wa dwen se wontie de Kristo beka anase won fa won se duoyi enya adwuma se wo de won se we be ye adwuma na se obetie Kristo a ade bia odu nsa be sumpia no e be tumpon mo so wonya ne wonya ba bi di utiato a wo han da bi o ofosu me da ase okay abrotia ofoso be ma yencha yetiefo nyina na yenka nkyere omo se enne se wote ho na se wonim se ewiase no enkuguo aba ede amawo a meka cha ose to saadwene gu na menye obi abaye opportunist enye obi sa wo de wadwene ebedidi ma ho se wo ye bema sa nso na wo ye oba nso a enye wadwene se wo de wadwene ebedidi wo mema ho ewiase nyakopon de obi apɛ ede ama no na nso ne to de bia sɛnea wosi ɛpɛ wo ne ma no enye saa na wo benya no life itself is a war na nanu mo kan ye obran kasa no eye wo ko enti wo be wiase asenum no se wuti anye ye te se ebinum a ye wo wonom eto esie so na se ye kwowo to amene mu te se de ohene yire ye wo meto amene mu yi na se wankasa wa amwo ho so na wo se wo de wani beto nipa so a me ka cha wo se wanhwe ya eniema begye agudi amawo Bible say no men can obi a ode ne ho to nipa so enipa betimi adu hwamo at any particular time enti wodi a obeya ne se obebo ho so na wahu se wiase ne sei na ekonte no ede na me so meye e bia waye wa afam de nyina de wa ho odin betimi bia no waye e bia wakọ school na so no watwere nsohwe be de wo ho ni nyina enkuguo na bama wo wabomodin so betimi ahye business bi ase what try so many times ba wo ya na asa agiegu obu oho ameka say enye ne mfonso se wanya mfinhia be se aduanan no wonware ye obi wo ho ani ti na animu ano obi wanso so wakwa aware mfie pii na no e bia yefunumu abanya maye ye ka che wo say nipa kro ne say ebrasesa eniema nka achi mfama eti men jim kuguo ntum me ohine yire mete ase no mu me say sa wo pa me do bekwa akọ hwe baabi a yetete me baabi a me ankasa me fre ehọ nye na so ni nyina na wankasa no wadwene say obesa agi atom say wonye nkuguo ni enyi nkuguo ntum enipa de be fri wanu mu ababia no Bible say yeketere mai ade bia ye beka no eno na Nyankopon ye mayen enti nya rehwemu na nya gidie se eniema nkachi enfama wo de wo fam ni nyina no wo de a ne se de nananom kan ye se yese be ma wo we no hwe asem prenso a enye na wie ya no na se be ma hwe ase a enye na wie ya no ofoso be ma Proverbs no so esa ekan ye wo 24:16 wo no wo se be ma be hwa na so otini ni obehwe asem prenso obesa sore prenso wo gia ne se obenya kokoduro no wanya nsiyo no akasa ade yi atofo mi de mesa ma na sori bia na se me to amatofo mesa pla na masa asori biem sa anya sa na okasa bia wo ji nkugu atom all because say what exam so many times wa bo ho so many times say wa brabom o business ana say wodwade bia wo ye ne entimi nkoso nte no se se de me abrabo no ya na enye ye ntina fe na wo kwa adwen bi me so enyi nkugu ntom enne ye wa titrufo bebrenu mu enne wiase ase no no oma wono ma ginim oma ma gidin oma mu wo sika pa no KFC ne chicken na yi akukọ ya watchie what try ya na enye at the age of 62 and son award gidin ye woni papi oho a
Oprah Winfrey de ayate ni di won sentre adwuma mu eyaya ma ono akro no ye reporter ni dwumadi ehwere no now so sense was our praise said there be me ma baby aniema ekono enhwie hu na menka woni nti no osa bo no homene so no osa sorry biem ne ye bo Oprah obia enim Oprah Winfrey de ayeka no ho asemi ofoso be ma medema no cinema kase ewiase wo we no Isaiah 59:1 ho no wase awrade wo we no ne nsa nye tiase enso ogye wodi ane so obedane ni nyina ade ama Nyankopon na wode di aka no so abo ho so na wakasa wiase wo we no wankasa woni padua no anasa wankasa no woni own clock wa watch na ankasa no ene wo se na opesa o start a new life opesa o start abrabo foforo a eya seconds we ya na wasa o start si gina ya foforo wa abrabom dana dwene ho baby a wo ya anya ye no adenti na won na won sa na wo fanfa benkum so so de fa nifa so na anya ya won fanfa benkum so na wo hwe se enema betimi adane ana ye ka cho se nkechi be ma bia wo tato fo power abrabom ye friend George Ariot wase o kan se bo se enye late enkechi se obeye de na wo pese wo ye no se na wo pese wo ye nsentre adwuma e na wo ye ya na bia anya ya ye ka cho enkechi betimi start ni new obetimi ahase afoforo amane maka akeka sie ni ye nte no ene wa wabam buo wa wo fise nkugu abama wo wa ofise enidaso asa no ye ka cho se wani daso wo awradi mu na wo so bo ho so ne nyina beye ye de ehia ne se wankasa no obeye wa adwen sa wonyi nkugu ontum so woji nkugu ontum dia na ese no ano no wa wie ye no na sa okasa bia wonyi nkugu ontum dia ofo so be ma enidaso esa wo ho ma obie medase. Okay, I don't think it's never too late for a new beginning in your life. And until you get to Asiano, Empo, se won show back cranoa, fitting as ye wate, never show ba. Our dear no aye busy basano, ubinya fofro, and catch him out. A dear be a dani kunya a down so, nama a bambuka saba so no, and then you may Asem Mpe Nipa, ya say a man in catchy and mouth de biara da, na diwo huni ni nyina da betumi abawie ye ama ochina so ya abode foforo 0551 931 0551 931 0548 931 hello no yentumi fa hello udin baby afrefre Abrantia auto collection Yetio. Okay. Noki. 0551 931 0548 931 na ye best rese obi biada obenya pepa se obefre nia ye di dwuman no ne TV set anase ne radio no woluwa no na ye ni enkomo ewo telephone nim ebeboa pa ama adwumadie no akonkai. Hello. Good evening. Majeso udi baby afrefre. Yenti wo bapa. Reje maka tempa. And dia dikene kwa ne. Ipo uwa na dia tuwa. So on kwa. Ya. Ikijona mu ya fato simple. Sambo kama there is a change in the life. Nasa agenda the promotion among Sompa Lama Yeni Kuku and some every above some parties some admire. Edamase, 2,000 Maya. Hello. Hello. My radio no go from. If I told me Mama Joe. Yaw Osei Mpe Nipa. Me for what I want to Come on, se Boris Abobano edene. Oh, the Nyankopon say. My team watch but minimum kasada. Okay. And now me who for people as I the gate advantage auto collection no against the son or no the phone am dia frame. Okay. Or no kasa fe when ben national man is fair one the more ka dey. My team watch but see the papa na
Baby, I'm not trying to me, I'm said that. That's a young Casangas to the Naziana etiquette when you get a penny would not from the Mama Nanka Miabadam. When ya modia da group with the ampons. Mamma, Manco, Sasa, and Sunday, no crowd, Mr. Shemia, Mr. Yaman, or Monasa Moami, or Heno. No, you call in the book or Moka, fine, the Manadu, you may be young for Timmy, someone name when I'm away, my day, my wife. Yametia say. And the other must find my family. Yametia say, Amen. Hello. Hello, Osei Mama Jo, Abaya magazine. Mammy, ya name pum to say. You told Abraham being what did you say to Amando? Sister, so, and I think I called him Caballero. Some 5 years when I did this claim, it being what I said to America. Being what I said, and that program not the Abala. You can see a fan, it's a bit. Let's talk about maybe a man, and your money, that's what can go for more. And then the person I was to action to say, also the top of moves, maybe being what we're telling me. It's Yama 5 with I got 5. It's Yama in hours, okay, Obaya Mazin, and no. Na ye kaisa ye call Facebook, and no ye social media handles, no. And a hot and a man for betie yen. Now I show yen a day every war. Hello. Okay. Yay. Okay. Yay. I hear it. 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 Baba. Call you. Original. Yanko yanim. Machofa. Original yanko. Over the person treasure, they got to a feature. All those of them can be a the mission you made me on say, and we send so many pilots. A bread you want to put in cover. She is ready anything, and I won't give you what the boss will say. I am bringing that, no, I didn't say it, but you don't answer yet. And for so much of the other, you will not go yet. I mean, another job for you to do other. Okay. Hello. I don't think you call Facebook no so Sompa 93.1. Hello. My volume no confirm. Man confirm. Yet you. And to come and I'm ready. Yeah. I yet you. I don't know. Ya Joso. Sompa FM. Ya Mishra. Okay. I don't think Ababa wa your friend wapu adwuma wo kofi na osi afotu sem no nti no se wantie ya na homete efri se okoto se pani bi etu ne bafo a na wafa bi aboko todwem na de abobra enti oteka mu o enso ese wotie Sompa Asem Mpe Nipa afotu sem ye beda na se Hello. Baby afre wudi I am man mabano abranti o to collection o jense no okay yentie o kaka me kan so if you see a man money be and you mean if you see a medical cancer so Modia wa Modia so better back and that's what our home banadati so remember more omo and na Asem Mpe Ozako as and them send the phone no hano the phone no hano papa Sompa 93.1 Facebook Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana subscribe na share na afoforo hwebi na wotie bi emfa free ho sa na bogafo ade YouTube no Sompa TV hwebi na subscribe na afoforo hwebi emfa free ho social media handles ni na ene ye benante so eno ene de ebeje dwuma ene anwumire ewo Sompa Asem Mpe Nipa eno ena yama ye homene so ene anwumire na ya futu semo ye de eba ye no eni kwan se abrabɔ no
woma enyoma mi ebo hu se okura de obeye den na nyoma entumi enye kama maw sika no ntumi enye bi abrabona ye bo no efie no ntumi sibi enyoma nka echi saa enyoma enka echi saa eno ti adie biada atofom no je wadwene se ubefiti ase na waye nyoma foforo ama nyoma akonka yie papa omna samwa enka echi o Ofosu awon sade a ese ehun nipa ne se de na abrante auto collection ojense san edru mebi wo ma papa bi hwe ne ma de sika nya hwe ne ma no nim sa ka echi but enne oteso aba okay ya na nipa nim sa de no o se wo akra ya na yesusu se nkra na mo na mo totofe no wo mu nyini da wo be nyini da hwe Ofosu nipa no ma betimi bitie ya be se wo de wa nya hwe kra no usika wo de fa build wo ma akwan bi so me madika ka se obi a wo hwe oba bi asusu fa hye wadwen mu se ese se oba na behwe na nso so oba se wo build ni ye a se brim prejudice wo san kwa pa enti e be sre obi wo no ma wo sika na man kan jo se fie ni wa DCB ana minister MP bi wo hwe ne ba onim se position na wo no wa wi ne sa ena Ofosu nipa bebre de wo mo ato mo sika so ena o magya pade be so me sika na hwe ma me ka sam kiro woni aboa tifie na ho kiro se de wontimi so ma aboa da enne mema bebre awo ato mo masawram ade ne ho ato ni sika bi so se me de me nka se me ba emeye ye nhwe mi we so ba ye behwe wa eye nyankopon eye dom ye besre mema bi ade o sika nya hwo mo ma mema bi do musika nyina sabe do mo masisi ba bi ye ama no musika saatam ne no mamu woden enne omo te so aba obi okura no Ofosu wawu ni na yes kra no utwa omo salute se ena ye bi amekoye maza heaven no bekwa ya fa na saso so wawu ekwa bi so obi wa na ye osi ase no so bekwa brinsam jem na ene na che so person che ye omu grace o again they say ye de omu grace be they say okura wonim o wa ye bi a osi ase en fact wonche watch 5 minutes was offers here a ye bi on so wo kra kokora na ye wo ya e wo kwa bi so so tia se iti abrabo no fa na sase so e de pese ye kanya se de make obi be ka se aduane kwa so de nipa na o ka sa minim de sanete kwamina na no ye ko be ye o sisters o bre ye no o hwe bra wabo ne aduane ye pie frase wankasa o gi koma ensa ne siwo nim ne aduane siwo ne nam no etenu tiri ni pintiase de nya have no be ko no kan no obi won so a sabe ni sika onya ye wa mo ne ma enso owu ye no sabe prejudice na yi aso be ka se no de hiafo a eti abrabo ne de se nka achia wo de me Ofosu wa sai kra no o ma o do ma ba wiase de pan bi so o ba bi me na meka wa sai kra ababo adachi na ya ne yenim nyomtoni akwasi ampofogye ene kan ye wo se obata bia social security ne ba oba sibre na dachi bi wa anyembo ka se me Ofosu me brother bi me ne wo fie ho na nra me wo fie saa na me rese slippers bi gu ne kwa no na me ni nipa kro me bra jaliman de me kan woni na ne ba na me ni mo sha akra ni pie me hu no si yes na wo ya adwuma ba si me adwuma bank me hu no si yes Ofosu okay yama atiefo ani ahwefo nyina akwaba eba dia santeman agiatum de Ghana agiatum Sompa TV na dwumadi a yedruso Asem Mpe Nipa enipa ene pene ho asem sa dwumadi we ena sisisem apo menteme ho ase o de bedan Asem Mpe Nipa ye pene poma esibre na ye de ema na ansem me ka kire tiefo nyina asem won fa mo nkoto dwem se Asem Mpe Nipa dwumadi no ya ye takraboa na takraboa no so no enye takraboa bia na etu na so Asem Mpe Nipa takraboa no ye yetimitu ye san efa from enunti ena wo tententu ye mai homene so a ye nam soro ye san enam from eno ena madwumadi we ye hu no se wo bi besisi upa de wo de beda Asem Mpe Nipa ye mpene ye ntiase ye ba fefim ne adoso ne apra asem no pomasibre na de wo se ye de hye no ye de ahye na ye de hye a amfiri amfa antofom dwumadi we obate omono asam wanka odifo Paul Kwabra David obate nenka
ohne yire maame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia aginadwa bema usu kantankraka ono ene chief executive producer ema dwumadie wi na dawroma ena yenya bi na yede ebesomwo wahyehyɛ dwumadie na pepa ho de ato apono so na yebetu ne sere ene abasa na yede amamo na de wotinchim fidie ne fruma a wodi bonkumhene nana ya mensa abrampa otafrija aduana ba eno no osan producer dwumadie wi otachire den na wo mo piansem no no mo ka ejagum ekoba jase sempre mu bema enso eka producers no MC aho onia grosso ewo ho Buffalo Soldier bema tenten kase gramo no wono ena sabre social media handles Sompa TV no woboa ema nyoma ekonkan systematic enkransa ni abrantie no wobo adwuma papa imamu nyina ebo Asem Mpe Nipa chidom nana Yaw ene David omu nyina dawroma ena dwumadie we ekon ede akonanim ama nyoma aye kama kofro bofo mpa bema esoketu am yipabre na asa Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo meti adwam na mde Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so wakoduma sama ohwehwa fidie matom bedie kope bibidi Asem Mpe Nipa no yen yama ye homene so yaba so na yaba enwoma ekonkai ede madwumadie we na afutu semu a yede ebre ahwefo ene atiefo nyina anwumire se enkachi emano nkachi ema wabrabo wem adie biada dani konua dawo so na ma brabo wote danchem edon sa siwano na don sa aso damri fam na wo se wo de wiase kra de yakopon bo be ye den na won krasa de wonim de wo ye no wiase ha eduru ba bi kra no apeso o kan wano aduro no wodofo nkachi ma wate de wu hu no ni nyina beba wiye amadako ajawo so oda and it's never too late for a new beginning in your life adie biada asai wa brabom no wodofo me se wunkran enanwumire se ubetumi afitiase foforo na san fitiase we no ebekoso promprom ama asoaba na watere doso ama nyoma akonkai ama na wotene do eso doso no na wotene abribra ama nyoma akonkai ye papa ede ama eno ti no dwumadie we ena santeman agiatum Asem Mpe Nipa yama ye homere so kama your feedback ahodo pi bema usu kantankanka chief executive producer de baba betudwa omanfo dodo no a adwuma ena yayewu dodo no a ena Asem Mpe Nipa yadinkunim ama omanfo de nase eni usebo eni sembo de ema yen semwa yade nyame nhira yen na sakasa no ya na mani je ho pa enu ti sabre no yefa feedback no emfa emra feedback no ba ko abrewati awa ye konkonem abrewati a Ofoso bema nyam se bese na wotwe mienu nie na yetena adujama case bi so ababa wa bi ba ha se no mo se o ka se okopa besia wo papa bi ho wo adujama ya ye friend abom na 100 million kanetete no sika no no ka se wo pe no na ni gine huntinka wo ne na according to lady nanka wo ontime fa se sika ne ma no so we 50 cedis no de ma na ho sem koye deja ye ne wo no matena se afenu ni mienu nyina atena se ama papa ne se eja pam no twa no eno ane se machi ni nti no wo de 2500 abe pata abaya no se on de wonje no nko ne baby enti eno de wo ho no ya settle bibia wi obi anya ne ho nti ase enti no na chese asem wa ebeto dwa se abrantie ya ye frɛ no abom papa panyi nani afikakra omo no ya hwɛ omo na samo abe ma atena adwama ye nyina ya ta akire ama ya settle bibia de afri ho nti no na chese adujama case no abrantie ho no ye de ne ba ha se nom na no so code otek no ba ni nyina akotwatia ni nyina abewie se ba bi ye kyekire ya mantam aboa na wa na ne yesa sa se me buffalo ne ma se nyina akɔwie ewa asokwa ensem nyina abewie kɔfefa nyina abewie Asem Mpe Nipa na wie wasomdwe ko na chire be ma no so e ba ha wasa bai anse no na ma buffalo kasa na bamu no akoma se nyina ko wi asokwa
enti no nti etiefo no ya wododo na de mo ba ya pese ye hwema ehwo kokwa tron asebuchia ne yakwa ne pese ehwo wo na ejina ho pimti no e basa na edija ne wura ase ne ye so a na ese delwa wanti no se feedback ne ma ya ye ho adwuma ma na sia nsente no de wo ho no ankrofo bi busa sase ya woken senne mo ana mo busa ho asempa no atodwase asemba yenya ne sa dabi ana nsem ne bi wo ho a emre de ya wo monte ho aso mo na mentwa wa no bi wo ho na obi beba no nkita phone kra ye bedi na asama ma na wie no o ma biem aha de ya na akoye no nti no se bi ama anya boa pa ye ya ye di ho dwuma ma ne si enti ene de onyam se be ma usu kantan kra kan so mienu wo no ho a o de to aso okay na feedback na ye kan no committee 20 feedback no pani amoaten sa no amanfo ni di akiri pa no ye se ye ka chom se asem no court a court kan ho asem ye chini to a process what chini to and obi command baby am yaman be and he said there some no court asem no court ye de ho nsem nyina beba me so asem no ma me na kudin komo wo baby ama sem feedback yem so mo no we prophet okay ene ma me nyama okay kata kran wana ro masa se walu hasem a omuna samwa di tu Japanin no kre maami we na wo se woni ne kunu abobra na da konko dan sori a na efia bema no si a onwie ye no obi abefa edan ne nkrata afri edem ho no mo edan ya wodem obehwehwem saya efie no yaton wan so ne ton ya ne baba ba akopɛ oba wiase ne ba no no na emum na ne kunu ndi okita emema mienu bema na dikan akɔwo mienu na ne ba sewa no a omna samwada romanti o mani din fofo efe no luha no wone ne wo no sa ne baba no nso so na odi na wu ne baba no na edan a bema ne sima no a owie ye no okoton ye enti ye fe nipa no wo ahoma no so ma ne ye se wono kra no na oye ketecho fan awuti ketecho pa enti asemo a yakasa onfa maame ne dan ne ma no wa ma ne nsa so sebe ontumi ma abrewani ni areho na emumu no sika ode to dan no wo ma ne nye no wa na edan no so bono a wabɔ no won konye nkunta na ka wabɔ no mfa mra meto wo ma anim no muntu ama no na ewiase wo hu mpanifa sem bi o mo kan yi bia ye no kre se ye ka se dua batabo ani twa yi twana no aha enie eye maame ne bai e ma ye de asem no tu nanim ti se wa no kra frin kran bai ema se wan beji tu mu se dan ne de onu ana ayede aton ena ne maame se ene on fa krach ni sika enkonkoma no na wonja ne dan ena ojitum se yu wokoye no eno ano no na ye bono a sese no abrante ne igi ni sika no de to dan no ene eso bono a wo boye no eka wabo no enti esese wan mum de yeden eba na maame no yede enya ne dan anya saa esese abrante no kwache se wa ehonom ne asem no enti sese maame no enso hwa ne bakro a ye beche no ne ade sese ono so ntumi push forward ena asem na yese bola soja no enti ye Asem Mpe Nipa de ye ready say maame no nsuo mu awia mu ye be de ye beboa no na enso so aboa ni mi apa no na apa ni mi asase enti abrante no wono no maame ni gi sika na free abrante no so gi sika na free ne baba ne hono mo ma abrante no ye say edan ne de se oba no ye na adwen se ne sika nie o de dan de bema no sika no so wo henfa entina tiefo sasem no ba bia ahange no maame ne ba ne nana ene wia pepes de ko ma yes wa ne ba yes aha lo aba ne ko wia ba den tia meka sha ne se maame no so krampo so se ne ba ne momo de se won fa ne ho bi dansa na mi hia maame wo ye ni mu hase no enti o se ye moa no na me se ye de be ye na ye hu because ono de o se police be kwa akwache ne ba na ye ne ba na semo a okay wakasa asemo ya ma ofosu okra ya se ne ba ne de efie ne de enya ne ba ne de a papa na ye will ne de ama oba no maame ne wo ho no mo a akola ne efie ne so tumi na nsen me wo ho na me maame ba ko bi ba me ho no che sa sembi e ba ya hanom no keka ya na nse yanka manen wan na ye maame no ne mo me kire se ye de sebe ye tan Asem Mpe Nipa na te se de no usu kantan kan
maamu tie ne kasa mu a sebe ne nsono to ne baba na so yes te drum bi ne se ye ne yiri mu a na maame na ba no aye se ebi a ne ba no eti ba sa na ne ye ya san kotro anaze sa bi sa ne mu ba bi kakra be ma na oton ofie ne medwina ho ne se fo aye frase fo so be ma na osu na anwafo ye hye mu a ye mu sese obi koto beton kro no ade ma wa sa sika no esese ma de oto dan no ono ne kokoro hwe nipa ne gini sika se wo no what the floor me ade na obeton ma me no se nya wo dia kwaku me no ya adwene wa yes ti kwa bi so no esese de oto dan ne de wo free dan ni no de ma me ne dan ma no mo sika bia onkoji free sa sa one se wa na enya yes asem ni wadawoma ya wo kan wo me kai se ma me no ba me ka kire ne se kwonkofa wol ni bi mra na ye fama company lawyer eno na ma me no minim so abu asem na wie ye ne se de na omuno ka no eye ekwa bi so no eye kro no de na blante na ye de ato pepe na emomu no ablante ne se sebe mpaduasa nya se wasei se otam sika twitwi die sei akoma obi abra won hwehwem ne balo hana kasa na sem o ka kira ablante no ne ma no eye wose ne maame eyare da ho no mo a omunya sika kwa emfa hwe no tio enipa na mabosu musawo enti ablante no enam lowa nano asem nti ene man ye den etoye ena say no asem we ho a big topic baby asem we ni nam no ne hwe mo ne wan kodie nipa ne ya asem we no tio wo na wo tue sika okay wanyaje atuma bi kwa bra say wanyaje atuma bi we kura ye first story asem ya mo ye ni sa a mistake na be ma no ye kwa bi so no wasam se me ma me yale na me pe ayi de na sa wa nya hwehwemu a hu se kwamna asa wose okose ma me ne kura ma me kwhwe no na omuna samuel kasa na me hwe ni din dabi ma me kwhwe ma me ne se e bia ma me obekwa ko wi obi tv abeka jo se mi ko wi ayo oba wako wia nemo o ne bo mi hu na nanse fortu ni ahoche bi o na mi gese tote enu bi na akwa kusi me pato etote ye no so nana etote ye no be ma no wonya tintintinti se edan mi njemu wo se jeje mejemu ekro ni ebo hanie mo fanta ni mi sika we ena se e adwen se ye jisika no afri girl no susu nya sika ni bi once wo ba no kwa na ka se ene se abante no ba ma usui girl no nya sika ni bi no ho na jisika no eye ono a eye ho ya eye ono na we fi se wada ma we fi se ba sa ye beko wono so beko akwache ma se dan na ono ne to ye no ono de akwato asase wo ka so a asase mienu o se na ono no isi dan wo so se ma me ne mbra na o si wi a ma me na betena mu wo ho ene ode de aka ye no except say what you say ebeka se ana ma me ne ba obeka se mmom me ba ne ton ade odi nipa ne ba me ho na ebi na minnim sa ba ma me ne statement ode ba ne kire se onim be ma ton ade ko wonim ho hwe be ma no so nya omo no nya ne mfon so pe onim se katacha ote ase na oba ne ho ono akasa no wasi dan bi wo jaache ya wa ye friend is saying sachet water lo ha asem ye ni sachet water ni bi no bola su jampa sachet water pure water factory ni bi no e na wa bie na branch ni pese otu kwan enti no ono na ton ne dan kese wo jaache no wa ton company na ka ho e na katacha ode beto katacha no katacha ka so obekọ wa akwohwe e ma okwohwe yanko ode ho announcement kula eba beto wo e na bo fia to wata na adware aba mo e na branch ya ne time so ya so ope baabi de ne yire ene ne ma no egu ansa na watimi atia na achi akọ ni nyina ka obi na mfonso we se nyina na ye de ope no opentem ma me nkyere wusu asembim kaka se wo kwa hemfie ne se obi kofo obi yire a ba ma bia nu a okope obi yire a sebe oba na wokunu na wo fa ne ye de wo kwa manhia ye nka nkyere wo se na wunim o wanya unhwehwe mu ye e wo kwa bi ye beba oka so afọ obi yire unim sa ye beba oka so because wanya unhwehwe wo hu oba no so pedampa was bra me so matias ye emo ma me wo kunu wo se me ni kunu se wo ye obi a wo peso ye unhwehwe mu ye fa akire ba sa wo fa na ekwa manhia na ekwa mfie bia wo be ma ne ba oka esa ote da se abra no akwa wo top kola etitie ade we de ya pe ja pen hwehwe wo se wo to asase wo to me ba asemi obakabi asemi sa fo ni asemi puno wo fo so wo se wo to dan ena dan hwe be free buy se olo hai enyo no ne ko dan mo kura na dan ekoyi kata no suma ne ba o ma men ka o de enjo ni ma me no ana okọ wi ade no
ade na ye makowia fine wo a wokoto no wonim ampa ena ade no de se de no fosuo kase obi enu a wokoto ni TV a wakowia obekase mikowia ye o eno ahoma kira mkowia so ha ti se tote ena ade na wokoto ene toate ene wo hu hye dan no kura na maami be ton maami no obekase ne maami ya no me so ma mpa akire kwan anya me hwehwe mu ye ena me tua ne ka se ade na ma tua ka no se be prejudice sanya ne dia ene maami dia ena maami dia ba fidi kese so eti sanka papa na oto asase no so onye obi a sebe prejudice sebe o ebi a meka ne se kwa bi so any bebrefo a e kan tempa na no kwa no sebe e ke wa ba ha ama ya hwe de yi ato ye because you say maame no o pa ba bi ono so beda e dan ne de paper na okay paper na won ho no we change names na oh ne ba na kura ba house paper na won ho mfa be ma no say say aye wo say ne ba na ka san foforo be ma no so ka san foforo obozu say be ma no wa ba ho be ma na ba ha yentie pon kwabena yentie pon obozu unse asem we kura no keteche osoma me na ko ye nhwemu ba ye ko fa video ba ya no woton any company no so be kaya okay asem no ti o ai asem no ti o ye funu ba asem no ye kan o enya me minimum omasamwa ye funu mu eba se betuoyi omasamwa na wo me oh debi wonu no amone bedi ma me kasem ma me ka bia na oh no me na free mo de yetie o tie ye funu mu ade ne ye kan ho asem okay me tuoyi no omasamwa na wo me oh kamna de kwakuma na nusi ma me ka kakra bi o de o wi na wato asem ye bebam sese bia homa me tie kitu abi me omasamwa na wo me ana me omasamwa wo ka ana me susu se makofa ka no me na me ko wi ade no afiri omasamwa de oto no omokro no me ko ye me se me papa omasamwa ka nie wo yale na tirie wo yale me papa ka nie wo yale me pesi ka hwe me papa akoji papa nkwa me si me pefi ka ne bi ato na me kura sika ne mato ka na wo si ye kro no de bla ye kro no de na ultimate scan ni ma so obi kwa fuom kotwa bode obi kwa fuom kotwa bode no de bra toyefo na se bode bi o de paint bi ahye ne so yenim ne ye ka na se obeton ma wo a wo to ye na dipa no to ye wanim se sabe wo ko bi afom ye kotwa ba ye chi dipa na wo a wo ye betimi ye be chew wato krono de aja so na wo kan asema yete be be chew na se no yetie wada ma me wo question ba ko nana je twum asafo aka odi kan wama henso hene wada roma wasem ye beba so na asem no amewo ebisa ne se me pacho wo se wo fa obi ade na wonya we a se ye krono de wawia me pacho wo yesu ko bu aburo no wanka nche aburo wura no na ye krono de me yemko me pesa me ka sem bi enya bibia na ye krono wo yenko direct yenko me pesa me build the point bi say ade bi won ma situation bi won ma e koso a ene krono ya cast a definition of stealing a dey sa wo fo bi ade no wanka nchire no e se minim won ma fo ade ye fu ma de kwamna nkeka sa o ye fu mu ba ma me tia obi bi kan na se me ba no me kunu si dan wo tie me kunu si dan no aye well de ama me no wa firi mu na se woni wo wati mi aba ma wo ba me ne ne te ya wono aye nkroba ne sem bia wi a wono krampa ase to akotena baabi wa ben futu me niama afra yi pipa ne ko me te ya wo so waton dan no pipa na bedi wo na me asem we se no for so be ma abrantia ne ba ha baba wa ne ba ha ababa e ka asem no yo ka kire ye se Saturday no ba na mo bi ni ase no me no awusu no obehia ye wa ha o ka kire ye se pipa na wo no abaya ne wo fa ma abrantia no abrantia so si pipa no abrantia ne kan wo ye nim se pipa no wo no ho ye wie ne ye sorry ye na ansa na me di ne kasa bia na baba se madam pipa no kura me nya dey me fa ma no wo boa e wo me ame ho me nya fa ma no enti no se maame ne say on fa hu biem e se ono ne se free bra oba se ne ba no ma ne skanda ne man so gu ne so ababa wa ne ma mienu sa wo maame ne ho a wo hwe mu be se 6 months ne ba ne ma ne da wa sa ton me dan ya se di na wa se ne ya furu mu abasa wo dwure me ho na service officer wo maame ne me a wo maame ne me a adantina ka wo makura mpa wo me ho no because okay jumadie we Asem Mpe Nipa ne pene ho asem se waluha wo pene ho asem papa se waluha ne maame no
senye abadaye na maame ne wa ekwa bi so no se walu ha keye dipa fufuru bi akoma na wachire no what man say na eduru ba bi a we no akwaye wo fascinant ni kuro sa asem we no akwaye wo fascinant ni kuro wa mi akwala ne na yete umia ne den so a eye ne ya na ni nyina ne se sa asem we no se maame ne duku boni yem kwabena ti asem we ye se maame no duku boni yem na wo se wo de ma lawyer abrante no ye bekwa ko yini nwuma ato agu me ye sure pa kwamra se yakase japade ai interstate no ai ajeje de ba ye no ai awo batan ewu ansa no de na japade agya ne ba no ai sesia no ye ka ware a papa na wawu no wonne se walu ha maame ene kwa ware ansa na ye wo se walu ene kwa se tie mi ye pa amiti opa enti ansa na japade ba bedi se walu ha ho no age se maame ni ho enti se walu ha ne mami no hwancha ne ho maame ne ho mo eti yefru no eti akwa bi so no na maame no so ya akoye abahye bone wo kase yemfo police nche no maame kase bra Oforisuo kase ye nche no ya ba se ya da se Oforisuo kase ye nche no e de si ye ya ba so tie fo se walu ha no wo wura ye tam nim se walu ha no lu ha kaso lu ha wona wo MPP no ai ekwa bi so no de mo menye ni fiada wa mama ni so di su na beba mama yenye yankata so mama ye mane pompro yo mama no ane pompro wate enso mu lusu na nyankopon ya adom a se walu ha asem no mehwe se ye de lawyer begina so ni am obia tene ho ase wate ma se ye fa feedback ba kono ni enko asem so na wadaroma eye abrantie a ye frɛ no ata a wɔwɔ wamahin so ye a ni nuanom e di beda wamahin so firi ntotro so a na wo kɔ ho na akɔ wamahin so yes a ni nuanom e di beda ye sɛ omo maame omo papa japade papa na firim ama na ba bedi maame ne nsa te se lo ha de you papa na japade papa na firim ama na bedi maame ne nsa ɛna maame no so agem ato hɔ no mo ama sesei na japade no eye ata no according to ata no kyerɛ sɛ kokofuo no ɔno no ye no ne maame de kokofuo na kyɛ wɔn nko a ɛna nuafo no sɛ da bi mepatwɔ maame no wɔn tae yɛn saa nipa nkron ye nkron wɔn tae yɛn saa fa ma saa yes nanka anya bia koraa no ye nipa mienu ntafoɔ nti nka maame no bɛkyɛ ye bibi mpa nka ntafoɔ yɛn pɛm kɔ de bɛkyɛ yɛn na kɔba sɛ wodi ama wodi ada bi ye nti ase enti ye ka asɛm no wɔ afidie yi so ɛna ehu ko hia sɛ ye bɛkɔ saa kuro no aye frɛ no wɔ mahini so no na yetu anamon kɔ hɔ no mu na ye kɔ ye no dintam a ye kɔ ye no sɛ ye ka asɛm no krom hɔ hene edin pie mu enti ye kɔ hɔ no mu ne ɔhene ɛne ne mpanimfoɔ ɛkɔtena ase in fact ye mfa saa konya wi so ɛmmɔ nana ba so nana agye twum asafo aka odi kan ono aso na ye ahafo ano north ahafo north divisional council president papa no nanimote oje wo feso wo hwɛ ekwan ya papa no si gi yen a wone ne mpanimfo no omanimu sere on se nana so obehwɛ a ohini bi wo no nese na asem ba fidie so a nese eniema bi anko yi amano a obekɔ no du on ma no omunamuna na wo hu ye na hi na we de ekwan ya papa no fa so gi yen no na efe na niti a wane se ye di asem ne koto nanim no se paper no a eye will no ye hu se nana signature e wo so e die na nana enim fa asem hu na nana edi ye hu ya okakra se ensem no e kan ye no niema bi anko yie ama no eme no de ye kan ho asem a nana so gi twum se sebi mpo se wo ba eja nana egu sere so a ye pepa na ye ntwa eme no kodai enti nana kyerɛ mu sɛ yɛ no korɛ abranteɛ no ayɛ frɛ nata no wawo krom hɔ no mu akyɛ watena hɔ no mafuo no no ana yɛyɛ na edu baabi na ne nuanom mu wɔ kumase enti maame no a wanya ne baabi kɔ no ɔno a na de krata ne ba yɛ sɛ
meja pade we me de mata na wo hwe ye no so no na anuafo no maame na mo bia bi waye wo na mo bia bi emfuo no wama ne ba bia bi nti nana so so ye den esan na nana kire se enye sebe wone abranti ata no ye kro se wo pe bibi afri abranti no ana se bibi sa sebe enye obi aburu nti na obebi frifri sen na sebe wabɔ ne bra na mpaso pa nwoma so enye nanum de ne yie mu enti ne kotwa ye ne se ye ne omo beye campaign no atane ne nuanom no ye mpeda na atane nka ho na ye nhia na ho no mo na yie ye mfa yie ntu yie na wo ka asem bi se will no mo de ba ye no enam se omo nyina ye fun ba ku mu ade enti enkebe ya ye mmɔ will no mu ye mfa nto nkyɛn ba bi ema woka nana sabi woka nana twi bi ma nana eka kire wo se e de to de no so e ye no kure saa nkomo we kura no wone ataye den adi ono a ni ye die mu ntinkebe ya se de woka no enka ye nya ne saa enti ye firi hono ne kohia abusuafo no na abusuafo de na ase ma ye enti se de aduru ni se enuanom no ye bekọ akohia ata ene nana na ye di yie ato yie na me ye sure se enkunimdie be pie firi mu abanana enti ohene no oye nipa na asem o kan kire amansan e wa hemfie ho nyina ne se akwai bi so no se kokoo no maame na ye wel kura na ataye so wofa ka ohwe na eye nnuafo dia no ka ata emienche mienu na atamfafa na nnuafo no nyina so ene ataka ho no omuni di efa no ho ema omo antiase nnuafo no nyina no antiase de nana kan yi omo antiase efise nana so hu se omo ye nnuafo wantwi koba mu a emwa ema obi mu sa to aso kan se omo ho no aware no omo aware afrefra wo ho ama sa abusua ya omo ene nana ekasa asemi kwa no nana atane nua ba kwa aware nana no enua ba pa e krum omo wale wo mo ho enti no asem no eyenanim sem onim ho asem pa enti ne sa bri ba bia ya kan koduru no eye se ene abusua no ene nana no ebesa hia wa hemfie ho na ye de yie atoyie nti na asem wa ewo ho no okay nana ne mpanimfo no so ya na wachi awo mo nana ne kunwa sofo nyina kunwa sofo na edi ametumi abo ne pani sei ya sei wasi atako hye no impru a impru na atako kum nyame ne nokura ni moma yenka nokura nkyira adasa ata no wone ne mma no wawo mo ne yire no na hu ata ne yire no a owura beho omukobo abrabo ewu kokoo nim sebe mpradwasa no mo nte wo mahini su kuro nim wo mo ti kokoo nim aso hu ne yire no a abrho nanso so woni hwan koka Asem Emane Pompro yeko computer so gedi emra Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu djuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi djuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanso Odofo ope bebi a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so achinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank heba complex e wo pechi no matu
uduru trade junction wo pe wo so wo ko danke ba complex bi nya taxi ana plage a edo be ko omu ofide won waso e be check ni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na o manya nduru so a o betimi e de abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia wo problem stroke any esichire yare any pressure de o mate de tekura wo no bo mo de aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244 017556 eni ji seme se omo ye free health screening okwa o be check pedua no nyina ma okwa o use ke bia tutumika ne for de kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibim hano ebi ni ba bia ji 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Okay, asamwansi asamwaba ewo Asem Mpe Nipa dwumadie so na ya na ewiase ahometie o ewiase awre ho papa dan de oba no so anya atrase de oba no wanya atrase enti se walo ha asem no ye ma nya dafiada ne ma me so na ade baako ye fa ne ma TV so police ko china buyi enti kosi ko den koda eya asem o oba pa memo akwa aba say ya na akasa hey he mo kasa say ya mo mama menya asem asante mampon menya asem pe na onim abrante na ye frene ya nkonoma tena no ono ne no kasa nketenkete na me ba no ara say me tetasim o mama won e say wo ano kasa say wo koba yi ya we na me dia ka ho obedwa me o na so adwuma ne ye yeah, so. Oba pom te say. Achonya me adum. Oda ba mama pom do be ko yankoma wate. Aye friend tana. Awonimprem. Awonimprem na minim so akodi bi dia. Okay. Ye friend tana yankoma. Na no se nka me ya fa ho na nsuo to. Saturday. Oh, mpre fufu dia mo kwa ye kama. Sompa. So ba ku bi wo fomo. Keto bi. Ayi kwani sinchen o sebi peteso no ana baby e Saturday nya ya ka me tuka me akoda ka me akomprem because we funu aka every fufu so ko bi eti ya fa se e fe de be na hotwe ye po ya nu na ko koda ho po ko bra o ne bra fu de ye bibi anya nsi ma po be fufu aba fu de ye nojo fu de ye oh yeah me ba na me da man fo free Kumasi be di se oh yeah on se kane no ye na ye papa no moto da me a o to kokko so hwia mori mu he ese nkwan mu hwam awuram nam okay agroya da na ade sa kwantufo ma me mo akwa aba yeja empom te say na me adum udin de say pacho from humility obrofo din no pacho ufri he na baaye pacho me free north ufri north pacho na ufie din de say efrem amina ufie amina humility wakosem ne san ya wo dia beda ye se ye nkomoa acho de ho ne se na me ko school wo north die be school government school eye primary JHS ana SS JHS okay ena teacher ni bi wo honom no opem no odada me se obehwe me amama ko school teacher ni din de say Pacho friend Atiga Emmanuel. Pacho yanto aso. Ena odada me say obehwe me amama ko school. Ti me twere wi a obeboa me. E wo JHS wo. Pacho na wadi mfie say. Pacho na me 16 years. Under age. Na teacher ni so wadi mfie say.
Onu fie de mpacho mini. Ususu sese karihwa. Wadi fie say 30 de me sure so. Ai, under age. Yentio. Pacho no dada me sa naija. Nyensen bae. Ah? Nyensen bae. What yase ma no? Pacho an. Ena nyensen bae. Nti nyensen bae no. Ye friend papa mo friend. First one mo di kan friend wa ama. Second one wa ama. The to third no bae. Nti obae no mu busa no no ose nyensen no enye ne dia. Ose nyo no na nyem. Ose enye ono. Ose enye ono kra na nyem me. Humility na answer na wonne sa teacher ni no ebetwempra no wahunu be ma pen. Pacho de bi on e break him. Atega no. Pacho an. On e break wo. Pacho an. Enti nyinsen no oje. Pacho wanje. Yentio. Wanje nyinsen no. Ena e maame ko omu fie. E ma ne maame ene ne bra. Omo pamo me e de me sa ba fie. Senyinsen nye omo ba ne dia. Na omo ba ne teacher ni nti. Ena me sinyinsen ye omo ba ne dia. Na nye omo ba ne dia. Ya mahu se ne ba no osika. Enti na me si nyinsen ye ne ba ne dia. Eja ena maame Jamie. Ena ohwe me na me wo ye o mamba 1000 po o man fama o mama sa na maame hwe ya na akula benya 5 years akula nya 5 years wie ena o mo ba ise an akula ne yo mo ba na o mo ba beje no akula nya 5 years de afedi o mo ba sa akula ne yo mo ba an o mo ba beje no na wonyem ye no o ma usika kokọ maternity ene wo ye nyina wo hwe wo pacho de bi 10 pesos mbo ansa na odi mfie num no hu se ne ba no pacho ukru no tribe be no ye pacho e kusasi na wo so me egu mani aya semwo enti school ho no ankasa no na wo class ya ono twempran pacho na me wo fontra me ba be twere na mba be wie school 2016 na ka me wie JHS enti want me antwere so hwe ni bi pacho de bi man twere ena me kwo wo ye 6 months ena me sa ba school nti me ba o mo sa de me ko JHS 1 ena me sa start ye sa time no da so school mu ho enti me ba no a chi me no abo me sa o te me bu me ma me na nyina pai ema mi jai school e wo school ho pacho an dia na wa ya wo bo wo pacho mi ni wo dia ba ana bed aba pa hu aba na nya easy o de abo me san se ma me de akora ne bampo na so ma break na se me kwa akoma akora ne nufua me ba no a chi me no abo me kama ema mi jai school ena me ko sevi ena me ko twere ena me nya ye hono school ena me start here ena me ko fie na me ko nti omo ba ba gi akora no po o ma mbo mamane omo ye ready no ansan ye bibia a de be chi ama o ma kwa gi akora no ensan omo no ansan ye dai pito so omo ba be amamre no o ma fa akora no omo no anam ka pito ne ho pacho de bi omo be nom ne sa pacho an pito no do de bet ya tum no ma ono ma utimi bo no bi pacho an kama ene so omo nom de ya wanhwe ya de ombekeka no anye papa sa nti na ya na dwumpo ena me frɛ na me se me fra chi amame ena mame se onu de onim ba anwumre ana wate se omo se eche na omo ba be fa akola no ena me se onim sen ena o se an o makọ me na ba akọ ho no ba onim de me na ne ye den e ka kire omo ena me frɛ nti me ma ne di phone ne ma me nua ketoa e wo fie friend Razak se onfa nkoma me nana no na omo ba hwe na wanje menyinsen no wan yi 1000 po o ka se nyinsen no po enye ne dia ono so a wanhwe me nti hwe na wanye den wanje sa ayi no ampa so me nua ne di phone no koe na me ne kasa na oti ase wanje nti sa akura no po so yale mpo a wanye den onfi akura ne yale a wonfi na wayi nani last bi akura ne yale e wono ofo enti omo baji akoda na ko no e ka wo boy ye free wo nyemye ene ye yi wa free maternity ene wo bedi sa emfie num no
omutu ya ukana pacho de bi 10 pesos mpo omoje ne ko sa pacho omanyanje akula no omunyanje no pacho no okay omantua 1000 ti se akola no we pacho akula no ne nyina na ne ye off me na me wokuma ase ena papa ketu afri mu ena me bai ayie na akula no po no ne maame na na de eti enti me bai ayie no ena me bla ba ko no ho mfa no ena maame so oye de oba behwe na okuma ase ha ofen so ena akula nso watena maame ho ache enti maame ko no na akula no isuso obedi maame achi akọ ena maame di akula na ede eba ofen so nti maame di akula na ba ofen so akula na be yale ema omode no ko clinic miensa nyina anye yi no osuse ni yem ena eba amase nti o eba amase na mi wo honom maame frɛ me o de akula no ko clinic miensa maame frɛ me ena me ba ofen so nti me ba ade chi na ye ba amase nti ye ba amase no omosi akula ni yem no enye easy nti omma ye kwatwa ho scan ni pictures nyina ma omodi nsuo omodi sisi akula nso mpo enye easy mintimi nkan nti esa no ena doctor ni say yale ende we sitie no mpo ono de on ti ase by obefre obi woji no aba be de aba behwe ampa so ofre nipa kro no woji no obae no ena ochirechire mu no ose akula no na nsunu mu abi aka bibia ye hono nti gise ye koji hono no omo ya akura no operation nti omode ska ye ni ska ena me ye de me frɛ boy ni nyina akura no yale ni nyina me frɛ boy no bo na maniu eni ska afede enti muniska no yamane popro ho na yenkodi edwa kakra emra na chese akura no yare be ma no so oniska eno ti Dank Herbal Complex sabre Dank say ye yade nko ade a for woni ebra Dank Herbal Complex na wonsa yade emfama Dank say wo wonu papa o de esa yade na Dank ba ye no emfie dumiensa Ghana fo nyina agina tum enipa wasa won yade ama won ho afi enya asem ketwa enya che wotwe hunwi Dank say enu papa eni mfidie ena wode edi dwuma na ni mfidie ni bi wo ho a si wode wuram wode uhyemu a eno ena betre oyade na watumi ede eduro account Dank say yenodwo stroke pa na account atofom na waye bohu waye se control mire ahaban ye dia kaja na wontumi enya ohwehwe kra no a bra wode ni nupa no bi ekanwa ubetumi asode agiza wo na so na bema ukonsi ani utumi enwoba ni nyina ene se nkwamwa no ano ayebre na ano ayemre no eche se kwadu obetumi akonsie nani na nso no untumi ento badin ekoba ne saa no na wo ye adwuma ye huno debi Dank se wadwene wo ho infertility no obetumi aboa wo ama wayi afiri ho eduru ba bia namu ensan yade no Dank se namu ensan yade nko ade a emfamfa ni future kwa efiri se ye ka enamu ensan yade enimu wo hawo amane a edeba ma yemfa ni agro yade ani echiem awo Dank Herbal Complex na yakosa ye ho yade yesisi yade ene hayana enti di madedia romanticism sasabro no hey eduru ba bia kokorinti na wo yemu team yenko Dank yenko penu pani bi na yemfa ensa yade eduru ba bia wo ba bema utumi enti bi ni wadua ni die asai yenko Dank wa wobema yeduru a eye kama pa sede be ya yebetumi atibia di woba wo konka no ama sabre wo hwatade bia emfata wo wutwa wo kaba na chikura no a eduru ba bia nya fewu yenko ne yenkopa Dank Herbal Tonic na yemfa enom na sade be ya emanyoma akon nanim entokro no nyina da ebetuatua ama se wo kaba wo atade a uri chetu komu a Dank ada romantic ebe fe ye kopachi number 2 eho ena Dank odi ni djuma yenko sa ye ho eyade na se duru ba bi ni afom kwan a yemfre wa homatufo we so 0244 017556 0244017556 and 0266 593330 0266 593330 Dank Herbal Complex eho
ɛna yɛbɛtumi akɔpɛ enupa no bi aba na meka tiefo nyinaa sɛ abrantie bi ɛde abɛgya Sompa FM Sompa TV sɛ ne kai ayera na driver no a wɔde asɛmi ɛba yɛfrɛ no Abu Martin na sabre no car no a ayera no ayera wɔ ɛboɔ ho ɛne St Martin Luther International School no ɛna di nhwɛnim pɛɛ ɛno ɛbɛn baabi a faako a wɔteɛ no na car no ɛyɛ commercial minibus yi bi ɛyɛ Toyota Obama a ne registration no so ɛyɛ AS 887-19 saa na number no number no ɛyɛ AS 887-19 na car no ahosuo no ɛyɛ white and green fitaa ɛne ahabanmono na ahosuo no ɛno no a sabre nani abre car no ɛna da TV no so no sabre car no wo hu baabi a car no afa ɛno to obɛsrɛ sɛ obi biada ne nani atwa saa car we so no ɛna wohwɛ nkyɛmu no so a ntwerɛyɛ bi jama afɔ ntwerɛyɛ bi a wɔde black atwerɛ no ɛno so egu nkyɛmu hɔ car na ahosuo no ɛyɛ white and green fitaa ɛne habanmono na ɛboɔ ho ɛna saa car we ɛyiraeɛ Martin Luther International School hɔ ɛna saa bus we no efi a ɛne no edi hwɛnimu no na esi hɔ ɛna car no etumi ɛyiraeɛ ɛno tie bɛsrɛ adɔfo nyinaa sɛ obi bia nani atwa car ne registration number no yɛ AS 887-19 so no ɔbɛma posifoɔ aso ate anaasɛ number we no ɔbɛhwɛ no wafrɛ na faako esie no wɔtumi aba bɛfa adekyɛ sombo ɛyɛ nwanwa no ɛna obetumi ɛde akyɛw 0245883545 0245883545 na wɔbɛkyɛwade nwanwasoɔ ama ayɛ kama paa abrantie bi so de abɛgya yɛ sɛ ɛsan anam ahohene nti no ɛna obi wɔ hɔ a ogya ne mmɔwerɛ ne wɔde atiti ne dan bi a esi boɔ ho yi kwasoɔ ɔfɛ so kwasoɔ saa bere no dan no wɔtɔn akɔm ɛna saa dan wei ɛwɔ na wotra kɔdia na wokɔ akɔm customfoɔ no kyerɛ hɔ a ɛna saa dan wei ɛwɔ na plot no ɛyɛ 120 by 120 asase no ɛso papa ɛdan no a ɛwɔ mu no so ɛyɛ 7 bedrooms ɛdan no ɛna saa bere no ɛdi atwaguo ɛwɔ Sompa TV no so no ɛnti obi bia n'ani ɛgye saa dawe ho no number no ɛna egu screen no so no 0552095593 na wapusu ahoma no na yɛ ne wo aka ɛdan no ho asɛm ɛboɔ no da fam kama paa na wone ɛdan wura no atumi adi ano ɛsan sɛ yɛ kasafo nyini ɛne kasafidie no ɛnso yɛkɔ hwehwɛ mu nti no krata ɛwɔ dan ho no yɛ korɔgyen obi anim sɛ abranteɛ no ɛdea ɛwɔ ntam wɔ na bibi nti ɛna wɔtɔn saa dan wei ɛno nti no so wani gye ho sɛ akɔm ɛne saa mpɔtam hɔ no wani gye ho sɛ ɔbɛtena hɔ a ɛdan no ogyem na wɔde amaw no wadane krataa no so ɛde amaw na enwoma akɔnkan kama yɛne Tabita Clinic ɛntwetwe nkɔmmɔ sisiai na yɛnto adwumadie no so abroti amemo akwaba ye nua fo so be ma Tabita aso ye etesei nyankopɔ adom nti no ɛhɔ bɔkɔ ayaresa ne ayahwɛ nko ana yɛde ma yadɔfo ne wɔnom a wɔnom etu anamɔ ɛba yakache ho na ofo so be ma ene yade nti no amanipa bebre na no abrabɔ agigya yade nti no amanipa bi akadem ya wɔnom so ɛde saa ɛkɔ owuo mu na ɛno na Tabita Clinic yɛ ka kyɛw sɛ Sakato ne bro na ohumi ewo mu no esikura na ase bia efiri wonsem a ye ka cho se abamubuo no enyama ye enidaso ewo ho de ma wa bra wutu Amerika ede wani akyem ewo sofolai alignment nhwe ni mu ho na Tabita Clinic ya ka che ewo ho no wo de wani akyem ho na yetimi asawo yade akwa ahosa beye wo dia ayaresa ebeye wo chefa na enigye nso so a ewo wo mu kan tete anawonso no wanigye no ewo ho no asa wiem die ede amount bomodia na fra ye mani sesie 0260 196219
0260196219 Tabita Clinic ye man ye dia to dwa na ye ka kire obia prostrate yade ne bema bia prostate ne ho atechema se ye kese ana se bia ne dwumadie no enkoye no ye ka cho se Nyankopon ye adom a wo chena da ye twem wo sofola alignment nhwe ni mo ho tuamlika bra ye free prostate screening de amma bema bia wanya mfinhia na duasa 30 years konko ade a mentwentwen wo na ase nema akwadro enka wo ento ho ema eniha emubu ento ho Fuani chira mo ewo sofolai alignment nhwe ni mo ho na yentimi enye free prostate screening no fama we ye new sika bia ye hwehwem na se bibia enimu anu ane se wo kọ baabi bibi wo mo so ana se bibia techema ana adwumadie no eho sem no enkoyi a na ya pe edro de amount na ne nyina so atimi asisi na akwan so na ye ne dwumadie no se de esise na efata eye free prostate screening ene ye de ma ye client fofra nyame ya adoma wo china wonom eba ne nyina ntino bomodin na ehye no so ne bra efama ye sanso so ena ye ka kire wo se bia wo de no ebia prostate ne enya ne wo ba betena ehun senhye ni bi ni se ebia bema kan tete no wo jonso na pressure wo mu pa na wotimi jonso egufa akoma ne twa ehuro na so enne no wo jonso a na ebi ekekem jonso ne pressure na ewom ni nyina afrimo eno nti ya na wo jonso gu nikemu wo trouser anase bia wo mpaboa so obi wo kran ponso be wo so be jonso no ebi ankemu ana esufita bi edi ni nsuo na chi eba obi wo so kran pon ana ne de no ayese emoja bi na edi akire eba wo ye bema wo da nadwo a wotimi jonso dodo na ehwemu ami ehu se obia efre nwumre be sadonso ekobo no nwotwe so a wode wuti beto kete na so na ekopem se anopa no nsia bebo oba jonso empebebo se emprensa no ye ka cho se bibi atechema ewo wo jonso semu enipa akoda eni kwansa wo jonso blo emprensa ansa na bi ade ache se ba ne sa de a na che se bema wo koda najo wo sore empre 9 empre num empre nsia ne nso so obi kra jonso mpledu ansa na ade ache eno no bo wonka ye se prostrate no eho etimachie bi ya bente no to amika fo ni kire mu ewo sofola alignment nhwe ni mu ho na Tabita Clinic yentimi enje wo ensi kwantempon no eso afenso no diabetes esi kire yade no obia Nyankopon ye adom a wo ye oba wo ye bema o aketesi anasa akokora no ye ton sa de afro nyame ye adom a wo chena ye free diabetes screening so de ama ya fofrofra wonom eba no enti fasa akwanya we sesu we ye do ye de chew free braba hwe wo nipadua nim enipa wo ti wona bia nansen wo nipadua nim nyina eye okusu bi sa aso honam eye otofo ni titiro ni se bi po a wo na ase no wo ho ana apagya wo de won samia na atom wo ho ana asa apagya abasoro nansen wo jonso ententem wo jonso no so no ebe wie na wo ka bi hwa obahu sa ase esichire test kakra ewomu nansen wote wa ya na esukomo taadeo wonu nso a eni gina na sukomo saadeo anase bia wodidi ya no enche na wo yemu se adwa sa wo sa paduane edi ye ka cho se entena se na we bia wo sotia na eti obi won so krampa ne de no ema ne kese amroso eye esichire yade ehun senchani ni bi na mabobo so no se wo hu sa ne ema bi wo ni padua mu amesro entena ho ochire Nyankopon ye adom anopa ko bomodin se wontimi nantimpo a ma obi nso monye otata efo ni chemo so follow alignment nhwe ni mu ho na Tabita Clinic yentimi enye free diabetes screening no ebi enfama wo de no so ebi ababetra wo ni padua ni mu awie a ye be hu kwakra de obefa so ye de nuo mapa ebetimi account na yetu yade na se e de afri wo ni padua mu afe ya brebo ahodo ana brebo na ya ne da ni padua ni mu no ne ho eniema ahodo na sa dwumadi edi no ebro be se wo ha sa wo nhwe ye na se ebia ekuro bi ebemu ana se ehwo niema no ekoye bibia wo ho a eno na ya na de hepatitis B ene hepatitis A ni ade ne ba no hepatitis ye nya free yade ye brebo no mu eti ye ka kira wo se bomodin a se be ya wo do ni be chemo so follow alignment nhwe ni mu ho wo brebo no eno ho dwumadie no enkoye
enam so bia kro bia ba bete ho chema information si bia ba ho kro bia betoto ho bia wo de no eye kese eno ntia de help bebre na na ebre wo make a chow set Tabita clinic ye wa no adro tatahwe ye de kan wa one time etu ase e de amount adanti na wonya chinigye no na Thomas e wonfa wonsem nyina ngu ho na wontu America fa woni nkyem so full alignment senhwe animu na wontime ma ye hwehwe oni padua animu we ye se ebrebo ho dwumadie nko ade a ene fa ne nyina to yabam ye betu ase wo de ade ne beto ho na wankase wafo akwa ahosan e de aba wo fie saa so na ye kase na bia wo saa ho dwumadie no enkoye saa ne timi boa amanuane ahodo nso ahodo a yede gu yam ne nyina no etime gye na yam na so ne so ansa no de ama brebo no ama ne de nuane no so ato ama ne padua kwa ahodo no eno nti se ho dwumadie no enkoye a yesraw eya abra ebia wodidi ana aduane ne hyehya obo wodidi ana wumne mu nyina na sa wo yam nyina ye okoso ne nyina kyese bia aduane no anyam ye nsuso de a na kyese eye wo sa no ena bia enfonso ana setemache bia ba ho ye to sa wo haw ne nyina se e de amaw ena mu nsa ya de enso de mesraw enfa didi agromens roso no drugstore enkwane na mu mfikyire ema ye ngi usika eni eye Tabita clinic ye na ye to ase de amawo Friday CA 0260 0260 19 62 19 0260 19 62 19 Afoso bema enemu nsa ye de se wantu ase a Mr. Oba oba wawie no na bia oba no aye yafo obi wo hwa na ni krampo e ba befra obi wo krampo na oba benya adwemu haw obi nso de akrampo ma ne bodam mesraw entena se na ebi krampo nso ana wuti anye ye emwan bedi de wawodi ano saa fe kra na nyinsa ho aye woden ye ka cho sa de bia ye wosi akwan fa wo ho nso no ye to ase de ama be ma ntena ho enemu nsa ya de be ma onkwamo ano se de na ho odin sitie no eso etimi ate obetutu owu nkuma boa wanhwe na ade so bo na ekobo oba na enye ono a meso obi a wote wa na video mu nyina hyehyew ya de Tabita clinic yesi so full alignment nhwe ni mu wo fabla na ye ntu ase ade bia yesisi yade ade bia ma be ma omreyo etimi enam so aba no ye ka cho be ma ye di wo hine wompem ya woso ho ya pia waba no wompem na akwa na akwakyeregyere na ade achi a wanhwe ye aduane kola na ye ma obi ni nyina ne safa me kokonongo wa nu dwoso na wasime be ma yesa na nim guase na yesa chawo ye be ka se de otimi ye nyina ni se bia wo be ma sem no wo de no twikom wo de no afọ ebasa night se pane wo de wo ba na no pimpini na chi be ma wo be ma na munya duma ne mu adwuma ye na entimi hyehye ye so emu oba no ni nyina ekowie mu wa Tabita clinic so full alignment nhwe ni mu ho medema no sinima ka cho se be bia wo bia wutie ye no yade nkoa na ha wo de a ye Tabita clinic ho na ye agi ni nyina ne yesie no wa yaresa bia ho ne ye de kwa ahosan ayaresa ne ayahwa mapa etimi awura wo widie nim na watimi de akọ fie eni gie be ye wo chefa na ebi aka wabusua ye kira kwan no wo so full alignment nhwe ni mu Kumasi ase no so full alignment nhwe ni mu sanso na wo de wani chemu wa nkran ye wo Madina Fastford Bridge no what atomic roundabout na ho ene ye wo takra de ene sunyane so no yade wo ye de bibiduro kan na esa yade won kase mu abu won kase mu africhi anase bibi nkoye won kase ni mu a eno se fa physiotherapy kwan so ye won fidie ye de banyima ne etimi atreti dompem de amount sanso na massage kwan so no ye fa so etu yade ase ye sorry so 0260 19 62 19 0260 19 62 19 Third John 1 to your sword for your bomb pie massa de nyina mu no ensi wo yi enya ho den se de esi wo kra yi no wa bra wo kire nyame ya domo a wo de wani kire mu e wo so full alignment nhwe ni mo Tabita clinic wa beje wa kwa hosan ene wa yaresa e de free ho. Okay, Tabita for na mote won ka no we de organic you organic nyankopon sa no e bibidro son na Tabita ode esa yade sede wote ye no saa na wokwa wo ye wonwuma abibidro so full alignment yenko ne yekoje yayaresa if say ama me ne wanse eye yade ya no bibenya wososo a eye yade Tabita osebra na obete wo yade no te na wode amount tumedie we eye Asem Mpe Nipa
de asanteman agiatum Ghana nyina agiatum eno ti obi biada wo Ghana ha asem biada ha wo no ye kanfo Asem Mpe Nipa dwumadie na de ama se wo de ba ye bepa asem no pomasi bre na ye de ama humility eno ti sabre na kwada no yade no o ka kire be ma no sikasem osesai pacho so yin ni 1000 pon hwa akola no onyini sika mfa hwa akoda no pacho na akola no so ye ne ba pacho na sabre a onyem wo no school ho no a teacher for no ana headmaster no ote ho asem pacho headmaster no ote ho asem di asem no kan e frise no adi mfie edunsia di asem no kan e pacho ka kire me se do ye bia ma me mfi no ya asem o efise akwada ko school JHS na odi mfrisia edu ensia na se teacher ni kofa no a ekwa bi so teacher ni klase agene lances Sompa sene lances pa free ninsem eti sabre ya mene wo kasai abrante no wo fan pacho akra wineba wo ye den pacho ko school wo jade chene so to na disuan so pacho ena se wo so ye den pacho menye hwe o se menye hwe ti se wa yo ho papa na wadi ho abro pacho medi me ho abro achia tumtem ti se akola no we pacho da ji o mai no operation order ho oba ne yare pacho ye no operation edi mfi na sai ni pacho in any 3 days ya mfa abrantie no emfonyini ne ntoso mofa abrantie no mfonyini ntoso o si ya friend say a friend Atiga Emmanuel Atiga Emmanuel pacho okay hello Pani empom to say hello Aye. Unim ababa wa your friend humility. I'm not ready to speak on you on live, so forget it. I won't speak. What's that say? I'm not ready to speak to you on your TV channel station. Do you know a lady called humility? Maybe he's not ready to speak true to me. And I have to change my tongue. Okay. Was one year ready so near Bekasa? Hello? Yes. Do you know the lady I'm talking about? Humility. Yes, I know her. Actually, are you a teacher? Why are you questioning my professionalism? Why? Why? You said. Why are you questioning me that way? Is that how to go with your interview? I'm asking you, are you a teacher? I'm a trader. You are hot. I am trading. Okay, no problem. Do you know the girl I'm talking about, humility? I don't know humility. I know humility, no humility. Okay. Ekwa bi so no akwa no mu ne ho. Omu ne ho. Na e was Ghana Education Service. Ema yehwe na abranche we emra ne di. Efi se omu ade. The guy what's your friend say? I don't know. Atiga. Actually the guy he doesn't respect himself. Etimunya life man. Producer yini free so. And same say ya na ma fake te job be mo. Onu abese omo say do be am say ma mini di atam. Ya na and somehow. Teacher ni a wo akwada wadi 16 years. Wo tse na de. Wa kwanyim no ase ni suku. Akwada no say kura no oso wonye hwe. Ama wo toa wadi sua so yebusa say wo ye teacher ni are you a teacher? Wo see a trader? Oh, I see. Muso ye die ni. Kusasi. Wagu kusasi fo animu ase. Wagu kusasi fo animu ase. Anti sa kwa we no, we will make sure say enkran kura no a ye beko. Na ni certificate o de cha de agifri ni sem. Because minim the head teacher no
se teacher ni akwanyema akoda wadi emfinhia edunsia head teacher wan ka hwe akola ne kobai ekwo wuwie sa ba school a teacher ni kro ye di akola nani ama wu teacher ni wa ma akoda ye ntumi anko school ama wo to school so ayasemu akoda no a wone no ewo ye no so eda konfa no che sabri ya in operation mo fra akoda no picture no to so na wiase nyina hu abrante no monkata nanim na yehu konfa no che so da ho ampa because yenya ne black no na mo black ni no na ye ma wiase nyina hu se wo se ye fa na tega mintumi fa ne din ni kura ntumi trim chese sa tega we omuni ho wagu na busuafo nyina ni mu ase agu teacherfo ni mu ase akwala ne da konfa no che ya in operation atega Emmanuel akona dimempo o yenyina ye tie sompa uye teacher no wasi me trader eti se sie no akoda no konfa no che ya oda ho no operation do ma ya wie acha ise die na aka acho oma twere adura ma ese enkoto ene ekọ ya omo se aduro no omo se entomiensa ba aduro ne ekobusa ya ba ko ye 16 million sisi aye niska ya de beto adura ma akula no na wako ka kire na busuafo so omo ne ka so mbaji akola na ya tega ba no acho ni nyina ya ka kire omo na ya me nwanwa atitiro ni nyansafo bi kura no ye frɛ wo mo ahoma we so ni wo din komo wo watega wo na be dim panifo mpoa obradi nyankopo yeah na ma so kwa ya mo mfa mo ni hwade omra samu abrem kwa kudi aka ndi nyesa war embo dime mpoa pa o asime papa Sana seseba. Atega Emmanuel no. Oforisuo. Mesi atega ye teacher ni a was so a trader odidwa. Asem how power. Mesi humility wa ka dia we no kwa de mirefi. Ayo. So wo ehunka ntono na eka ni. O na se wo no nsu anwoma ncheme. Wo chese humility. Onti oni fenete kraka. Whatase? Ude jano. Ohwe na no kura mi senkrofo na de no. Oh yeah, o ka se so no wi. Oh yeah, ohwe na no. O ada se mebusa na yire nse woni wi nom. Otweme. Cause oye sa no a ja rasta for so gu omo anim ase. Ba o san sadanko. Awre pasem. O sadanko. Woni ye pa o. O sadanko. Na no se sakraman. Oforisuo. But the first twede. Wo kangaroo. Kangaroo yana ne ba hye ne yem. Wo de hwe nanim. Kangaroo. Sa abo ne ewura efri ne komase ya. Kwakwansa na baba mu no ababa wa no ni sister Penny wa ha ma yantie na num asem kakra. Ni sister Penny wa ha na abrantie ni su kakra wo kurum ho no o meda na dimo o manfu hu se no ofofo so tie pa no ofofo tie yen abrantie di mpo o ma mi tie ade na ni ha afura di nyankopon oba Penny me mo akwa aba mpomte sen amiado odi ene humility urumte mimi aketwa no na wanyem ye no yawa wo fa mu no uhu bi yawa fa nyina mani tua yentie yawa fa me say ye di akwaranka ko e ka say boy na sinya wono ti mama me huna mane pa mama na hwe akora na ko me say wo de FM na me say boy ni wo mu hwehwehwehwe sa no tie dada ana otie na me say o kurum ho nkwa na odidi o mu nkwala nketoa sa no wo ye no ho obi anim e wo school mu ho obi e school be kasa no kira de wo mu se ka garu tempana so e wona atenga omo wo garu tempane e na mo wo fa he e wona aten e ho na o kira de ho na o kira de no na nkwa de odidi o mu se ya de na mpanifo wo kurum ho kan obi anka hwe se wono no ayi ade wo fa ayi no fa na ayi hwampo no fa na MP no ne wo fa na MP ana wa free so wa free so ise ne ho say wa free so nti o me bibia no mo de nani ato no nti no mo jai so who politicians no
to me bibia no me na to no set aside as so politicians no etina ne wo fa ye mpinti no seven produce and some fu bia ye nya no manini wo di bia no me ni wo fa nti no ma gya bia manaka boy ndie me si duo wo di wo ho no mo no wo di nkra ne say ya enso bia ntimi nka hwe enti onwua ika ho ne e ma se na wo ndie mi ntimi nkan ndie mi ntimi nkan kra na che se do ye no ho ano no duo wo di ya no wo ya so bia ntimi no wo ka fon sa unso wonse nipa so no se die wo hia mtihu asa wo sa adua wo nwuram me hwe ni ma asa wo sa adua wo si dua so sana me me hunu o di onwua kunu no to bo ase ebi ya no sa apɛ no to bo ase wate ye ha kura wo pon so wo fɔko ye nyina no ye mu awade oba na ɔka so ɔpɛ no kura no a ye be kan bom na me kura me pema no nyeyi wo so ɔsɛ de wo sa adua wo si dua so bebe me to mo kwa me wa adu bi wo ya me hunu na me hu sa boy nini wo betumi atokodu ama no ai wo tukodo na wo huro sifo no wafa Etima me abra mo de koto abrantie nabusuafo anim no de no mo kan. Si bi ko nyima hinya metan kra nyima hi kra nyima metan so oba tan wonu se oba tan. We oba tan se busome nkono awo ya. En konfo na ni kra to bibi kra na ko wonjenye se na nko hwe wa njenye se no. Wa fimpo maame no. Na boy nko hu nyima hi ko sa maame no. O no hu nyima hi kra se na boy no mpo. Akroye na nyina ya frema be sinne kam kwa frem so say oh be na ho te sen e be sinne kam amre kwa frem e musa say me na ho te sen e be sinne ma me ntimi frem to munim si ayo okola no pressure omunim pa ama boy kwa me fe wa boy ka chem say ai o ma me se ma na ma ho boy ka chem say o ma me se ma na ma ho no ma nsi ho nyina ye tie sompa ampa boy so nsi ho be sinne wo from to no yasimre bi ko mbeje akola no ai muka so mbeje no adenti na say esremfo de o mo na che say o mo na sem bia na o makata so na wo ye di ni asem me esrem ni nso sremfo o mo nka no kore bebe no kore da no o mo nka adenti sa de say o mo ka mo se munya ya abusua nti asem kwa twi se wa dreams pa so wo ka me ka fo mana kwe ma wo nyu bi ba nka bi ma o me ya jamane nka jamane kasa na do so na e how obahwa no wawu fun no the pressure sa obahwa no wawu sa ade how a unzo ade how ka kire panyini bia obeboa wonye obi ma na e ma na mmoa wo si abrantie na ne wo fa ye MP wo ho ai aban de hen so abre so do wo so si ei do wo so si na e na ne wo fa de de wo tempane wo fa saso na ye ka e fa de de wo tempane ne wo fa saso na ye ka MP o ti so si ei se le wasi form one air former se le wasi form okay e no wo fa se pa ni sister pa mama ko papa ba ko e ba aso na me kan woni e kwa yinwa wono ne ba ni sister pa ba aso na ye kan wo mu o mbushi me ko be hu ba ko wo mu na kwa se kwa bida aya abranti wo mushi sa no de yenkola no kuro mo na no fiance prokwa no o mushi dua wo dia no na me see yo so se bi ntimi na mere ne ba ha no me ntimi inshallah bi betimi no ha okay gidie ni wom po ada ya simbi na dawro mo ai preko di na no so to nsa na no fiande se enye sakramaya ebe ya adoa nan ne besa to fa so be adoa akwa panu asem anyumire yo we dimpani fu atemu o se wo be kasa o ye ne wo fa no be din komo chena se ne wo fa ye former MPD a ekwa bi so no e wo se o mo cheni nyansa na Ghana Education Service minim kwan o mo fa so yi teacher for se wo ko na so na kwatwa exams wo mfili yen na we wo mark wo exams ya obeka se me no wa na enti ekwa bi so no mesi nkora wo school enti we kra we no za kwa we no adwene be pa na dan tirim a wo be yi bia man koda we teacher su no so na na nwumre yi dabi wona ne ne o ye mape ene nkora o didi nkora na saa o didi o mo saa nso bia ntimi nka hwe ni wo fa ye mpinti ai yen kana asem
Say the be a case Ghana na nkrofo bi dia. Na nkwala nketua under age focus school na wonyanyim bie no. Ye frɛ wo ebusa ho asɛm a wodim poa. Tu be na kyerɛ de. Omno samu abrem. Ma me dance, omno brem. For so. Yanche ya refo a omo hwe ye enanom bre anadwi. For so makase mo mama for mreme. Nyame ya doma vitamin cancer. Aye me am sister Penny. Ba ko na ba he na father side. Me me da be. Say gwaso anya sam keto ho kro. Besha dofo wa obenya ho no ba bebo am kakra. Na wiase na ye den te na ye nhye nipa eye. Gwaso ene ye bibia nyame aduma me da de enemu. Nti na mafo se masha black no fa ncheme. Ofosu on say ye trafidie so a wan hwe ya de nipa bi beye no. Aye nyina ye nipa o muja wo yemu. Ti duru me bi a sebe ye amanfo sebe ajapade ne yetea. Ti duru me bi na se ofre obi na oye osa na ha dwen because ye nyina nso to aba. Na ye factory ho so se ye dwumadie yi ade a ye mpa sisi sem se obi sisi obi. Ade bi ade ama ye buafu a ye hwe no ma bi se enoma wo nim se no enkosi ni se sebe ne enkola yi a omogegi fon so yi etwe sekan etwe tuokum na anu a polisifo yi a polisi ni a ye kunu ya yi saa ni penkola yi omokoye saa de we no enyo mu fiti ya no mba ye mpanifo no mu hwase ya no mu anya somfo na ma ne ko ba saa fine medical kana fidie so se Ghana nkoa ne ba bia se teacher ni ye nkwase ade bia yes ne punishment ni say de ye transfer emonka punishment ni ye se ye run atare na se ye inedi a gene certificate ya gene certificate na kwa betre fi ni wo of course we say country bi ho no ma so ye police na o gia da mudia na di nkwase ma effect wa busu nyina me refi I na attention so bi beti on pakro no on target me kakra o Germany krom betumi aye yes so ye police ni anaya ban nipa na bebia wo ya de emfata amwa wo man na effect wa busu nyina nti bebia wo ko bia no ye ka kire wo sa de wo ko no tension da wo so eje Ghana hanko a enu ti na de bia ya na me ka se dia na katacho be matiasia papa de therefore ye nya ne di boda o cause wo jaye no ma was it the most mistake ni pa obayen se oba kwasa lies okoto aba mo bi papa mistake pa na enen de ye hu nyina no so no eye me ye sure se Ghana enu ba mfie num ekọ mfie du ko no ye beti no ma bi ase it is obi bi MP obi bi minister to bo ase na ye ba ye de kokromotin kwa na to abai awurade nyakopon obi anya abotre se yakwasa la akoto aba ama no ofa nde sebe mpre nko nya boni bia wa free suko ansa obedi ade na kwazu anya ho sebe ye say obi teacher no ko pension kwa na stay teacher na master kwa da so short say satama we ko so nya na oteso na yimu sese edi enti de kasa headmaster me homenti ase obusa akoshi bi se enoma we ye course bia no headmaster wo sukumu no tiase wo ba hwekwa na bibi free let be free soro abeka church matter headmaster zo nka na ntum Ghana de encha ho onka na ntum na mame nkwa bi nwa ba esu kakra se yinsen ya nkoba na eto samre na sabi bibia ma komoda so twempra ho komoda so twe we ya bai ena sesi a se ya betra ha sabi prejudice no so sabi sa chief of vanijimi ya friend na san ko Kenya sasam kire no wono so gina ho atwitwa yempoa because me nya sure say teacher ni atam obai to no ko ho no de ko wura dem eduma bia wutu momonefo no na wutu okra nsofo we no obi nwa twa ne hwedi mia yekuro adu time of osu ye baka kire ye nwa ye nkola no hwew ababa we ko dem no menya sure say ben my ofoso no atek so busa oba no say otiase ma no se nanyi se na ba ya du de adin a kebi oda so ne nam atwempra ba ye kan ye tufo wo kind of ben ma wakofa na sabe ene ye wo ye wo sister iti a wo kasa yi
ya odie pa no de kasa sasa ko ya bema e na nko so teacher mu a ko babo ne papa because we mini na rebo we mentimi mo nipa san tontom yi awo no atwa ne tia sisu sabe friends house party I be bash those days no near from house party ya chese wo ya frau ya wonim se wo chade hwe ne nsachi secreton I don't know na seven prejudice ye betra Ghana ha ama sa no ma we ofosu akoso ama sabe de omo kan ye ni obi o womo na chese abrantie yi chese dwumadi e wodin se wodnani abo no safo se mra bi atwam na ne wo fa MP yenim Ghana de sa no ma we ye ne te Ghana de nim se sebu ko fie bim ne esu obi ne wo fa ana ne papa bi MP ni papa bi wa ban mu a sa nipa no na sam ye sonko menu mi no tie ye bibia ni aban mu ye nya sama ya sam ye sonko enu ti nipa bi afato no so se so nya sa nipa no titru no wa busua ni mu a na no so di nkwasasa ti na meka se sa kokromo ti e de koto abai atiefo mi hwe ni ye pa I'm not saying me ye campaign mo bia but one kasa na meka sa chew na ye besre ye nwan simfo no ye nwan ba ma ye ba kasa yi o ka asem bi na ye me de o si bibi sise ya ye si ye ba ko ye ba ko se ye ba ko yi mo hwe ahwe ho sam sa akura ye ye ka no wase ba bia wada hwe ba bia akura ne da ye si ye nkoto adro ye kutakutam se nyame amamu a wo ba hwe na akura no sabe operation na no so asam me bo ma menya no so ni so asam sese yesi enkoto aduro yakura be ya tie sabe mpredwese ye na ya ho nto ye saawo nanso no ma bi sei wa hwe akwa na ne achi nyina na honhuni na sabe mu abusua mato santen akwa wadi 5 years mato santen sabe mu ba baji akwala no aba na sabe udua flowers kura na se wa ngugu so a enwu ade asa na mo kema no an pito adu time ye kasa for Ghana o ye kasa for trap bia mo bia ma ye say ye kasa for me se me kasa for trap Ghana me kasa for trap adu time traps no since asante o se wo ye hwan o me se mo me fa de kuranya adwuma mo to something ni ye musa se mo busa mo de hye no a okofa akra ba ye say since owo akra ne to ho no ya mo ba baji akra na kodo to do mo kan yo mo ba baji akra no mo busa sa akra no se be wato mo de hye no wato palanso akra da on to bi da mo to something chese beka ne se Ghana de obi di ne nkwasa asema oh we de se opama akokọ Ghana nkwa ne wo bebu wo opama akokọ pa no akokọ bo na akokọ pa de akire we de enyina ye baako we de enyina bo fipam Ghana nkwa ne wo sa be no ene sa ansam no enti dipa bia fa to se ne kwasa asam ene obedie oh enyina bo fipam oh ma me kwa sa ta maja kwa pa ye ko kire kurada da mu na ye ni nyina dokwa ye baako ne yakasa ne wodi nkwasase ti nipa ne start se wodi nkwasase ma do na ne abubi se me koye se kura na ye beka cham se ye nipa baako nti me kwa koye masa nipa ho asam ne yaka no Ghana nipa ho asam ne yaka no na de ye hu ni nei me se ye nu be 10 years time ye be hu ni more nipa jimi a nipa esu anyansa sese na wo ye ne ye frew wo o kire wo ba dia e gifa according to the more case of fefe menye sure said ye wo ye what the na nya bon ho safo ne e wo kronim e no ye de wo ye na for so asama me pesa me kan nyina ne se eti education minister ni se na mu anane nkrofo ania e wo kuma se a masa ma me ka se bi ya traffic die so na akoka se bi tia pan mu bia ade be chi wo bo bia comment se beka afa ho ade nche o ade kranche wo pa ye se ye tie ma ya no mpa ego ka se bi wo ba hu Ghana nkwa ni ba bia sebo ka ne kura na ho akoya hi e wo no ma bi ho me se ye tie opa me yen eti pese mbusa se e free da ye cha se ka sam ya kwa FM so ye kwa ha ye wura ye fa FM station bia ya kasa bia da be me yi tama na ye wo Fox FM ene ye ko ka Pix for asem bi ade chia na Pix for mpanimfo etu ka be si wo no me se nura ye te se ye police ni bi ayade bia mo ka yaba Sompa ni fo Nyankopon hira wo mu enye ne ya eno mo ba ye se sa no mo beje no mo hande sa case no mani je that day no ana Assemblies of God they were property no
assemblies kesiem eno so sofo bi so oja na yiri wo ye wo kwakoye wedding foforo e na asem ne baaye e ne ka na fidie no so me se assemblies fo mpanimfo tie asem no won kran wo mutu ka fin kran kata choti asia kasima making e ba me e kwatra office wo me se never ya soleba no ya mpene e ma wedding ne nkoso da ne ne yenim de to so mienu no ye musa se nsema ya tra kan ebi fa teacher fo ho ebi fa principal ho ebi fa nipa bebre ahemfo ho hwan pa na atima ba se na enro ese mo ka asem bi e wa Asem Mpe Nipa so na sa asem no me pese me beje na hwe ya kan sim kromo be ye din ye wi ani abebusa na feedback na nya izo ya ka asem o fa sa feedback no o fo so nya izo sa o because baby office bi na uko na ubo odi so ye nsem troni mini ni pass ma sekura na ma so wan hwe ye be won konza mi na me ka sha o Ghana ha na so ekwa bi so enke ye boa wo mo but nim na enim ebi ni hwe be akra kete wada na ma sa to something samo call by fie akwa ji akra na akra 5 years na sabi ankoto ye da na wo kwasiasa wo ye na efra wo a utwa ye mpoa etefo fo ncham say me didi ata because eno mebu hair time hwa akra me ofosuo me tuwe ho me mai pa no me hu akra a wo situation bi ma ofosuo na ye me ya nano nsuo toyi ofosuo me pe kwagya ni mu a ma me bi na wo petrotro na ne bucket wo bi kan ho na trotro na ya prapre enti ma me ne kura nya mu ane ba no waka fom ha na fa na ofosuo mi donya me se na nka ba ye 10 minutes bi na ye me apon a ka me tumi ka kofa ma me de ni kosi ni fie because of akora ni nti akora ni gya na odin seguna ne ho po cha awode no enso ba ma bia wo ne ba we bi ni we because wo kono obesa nya de wasa kofa foforo e man so mo mani na ho ye nua ne ma no ye wo fa se fo mo mani na ho obai ba ma du ko dem na so mu na wo tietie mu obi mra obi ya no na kasa na nya me de man ne voice no ye fa nya no ma bebre nya kissing go o obi so mu na wo mpa tietiem wo repumio wo kumio itu obi ma oh de be kissing de ba de e na wo so da no ade he wo pa ye musa sentu e ba ko pe no ne dai one ne da bebre asama bentina ha ba traka ye utu mo mane fo no atu akura chofo e wo kwa bi so ye be sre okay se bibi ko bone wo se no wo do akwa fa book su ko mame eye tete asem sensuo bre me wo ko ye bebia wo so mu no wo so bone de sese wo ye dwane je wo kra nkwa na wo de wo pe wo so mu no wada asem ama nka wo baka anase tietiem Ghana fo nkola omo pa de nti Ghana fo nkola mpentiem hwe ma me ka sem chow me sister bi wo Germany wo se Germany police ni sifia na wo pa de a wo ye panimo wo misa wo da eje akola because wo se akola ntwantro pa o kwafuo ma fa oki hyebuo bi ase na akola hu obi ba fi o se ehya so tia se nti first no wo se o kwafuo na akola ofi o disafo ehya wo hwe akola ni nani na de ase because on plan ntwantro but na nkola aba be ma na so ni ma wo touch ne ba bia ekoyie no enko no ya obetiatem no gyina ho na wade he na bibi sa akoso wi na fei na ye ne nya problem hwe age na wo 16 ya kwase we ya so mu ne 5 years ono ne na busuafo to something say 5 years obeje ankoyie na se obeje akora ne yade a mu abusua mu so mute ho ya aduro na ye mo kan ye na ye te ye ne nkoto sa aduro no ayan kwase asam adu tema Ghana fo mpani fo nsori ye ka asem bi say ya omumu ayen moye sa de na sa Ghana ye kwa ne sai mu de munima ne campaign ye meboa campaign ye nko na munim but ni pa de ho man de the benefit ye obi kwase bi banyim oba kwa no aka shaw me papa ye minister papa ye say ne wanyem oba ye ne hiafo dem so for Ghana ye se mo bo chamber bia ye ne hiafo ye ne papa ne ma me ni bi ye se mo bo Ghana okay obi fa oba na obi kumu ba wakunu kwa ede ba ma na yetimu na omo ntwan na de onim wodo ababa ofoso man fansia okay 21st clinic yes sciatica expert 21st clinic na sciatica yade no eso sisi
fa usire mu na kokom akosu na se sciatica yade no ye papa na 21st clinic ba ye no na wosa sciatica yade no abasobodie pi na 21st clinic waje na bibimema utwa bosompo kwa aburuchira 21st clinic waje wode bibiduro na sa yade no na wode bibiduro no esa sciatica yade no a sciatica no ensa ama bi mu enam so ama edian 21st clinic waje no Ghana memha no enye dinketo akra ne sayonti no 15 branches ena wo Ghana memha laboratory scanning fidia hudo pi wode uba fam no asase atika yade no na wose men kan tro say anya sciatica no ko awu Debbie yade bibrebiada yemfa ko 21st clinic enudwo stroke no yade no so waye bete kura no na uda from untimi so de kura no a 21st clinic say wode aduro bekan abibiduro en wode esa yade no kuma say ehwan overseas wode alpha radio no ene ben ho woboase cancer quarters call Johnson hope ena wo Accra East Legon America House on Cheo ena wo Dome Green Hill Street St John's Ecobank no echire hope ena wo Tema Committee 1 woni Roman so de no ena edi ehwani mu Kasua takwa di kofodua enkoko sunwani brekum wanchi tachiman kwanza go so debi so dwabo so 21st clinic se wo ba obesa wo yade 0540 311 0540 311 odi for pokwa bra bla odu sa kwa we so oduadue ma wurowura mu na se ko no be pre empia ababa woni ne nwia no kra be campaign amano ameto amano o make campaign man no me sure se ni ba papa e ba bi MP o make campaign man because o be catch us onya ko ne dia me dem ba no ba kwa brochiri to make campaign man ana de to so bi so no ablanti we o be fa man na che o kira de kura wo ba bia no we no wa fa wa start wo be ye e ko dru nkran ade akwara o be fa che eti edi asokwa de peke o hwe kopla ne trinwia na won se ma we na mom di emema atem no obi o ti be o se ma pen kwaso yes sasa we nya kwaso ya o hwe ablanti trinwia o di o twa so kakra nti na ase mafina the first one na ase mafina aha ana ne kikina ne kikina kasa so no obi a o se ne so na de no aha no ne ya ne taashe na boju se ndi ase no adoa nai na no ahwia se sakraman enku ota pepa se ekreton ni se chinyina dada puto bibiri ana ode nam no wo wi amanfo ma ofosio me ye di mami ena bushafo ya kakami twensi because adentra mukobu sika efra brante we wo mentini me biase abranti nyi se wo no se nyo no na dentina 5 years mo 4 2 3 years 4 years that am ko busiska e free abranti de mo na mo ma abranti nya hoden a o ka san kwata se mo aye kwako no pito se en family mu ne magie ba akwase mo empeni fo mo frɛ no o se nyo no a according to ono ne sister yi so di ntina 2 years 3 years mo nya daje se yemfa akura yen konkoji ske wona se ye ba beje ba me ya mo nya hoden sa fa ne se wase na obi ni wanyin sen o se nyin sen nya ne dia ko pe obra ne bo onipa ne ba joso kura joso ta obe na otwe ne hwe gu ne so ana ko passage kura gu ne so because enipa no onye badwemba oba nka sentimi na emfa dua nwo wo ne ho nyin sa yo eye be me ne bi hye oba na oba bia so benyin se bia so no oni bembo ne nyem ba bra awodie no sa no ka twum wom sa ba akoro no oni bemba akoro na ashedi ne de ara na obi ko tie ko ye bi yo Johnson ye fa Johnson na ashedi yo e wada uruma eti ye fa Johnson no sa awodie no ka twum se kim oba akoro eti won sa na o ka se oba enim de ti bo pa obenim de ti bo because onim de one no awodie nim no onim de wobun ana onim tam wode banyem enti bema
enyenyin sɛ nya wode a afi o so obegye nkura ye no pito na muso monya adaja ka ma ame o sɛ onana aka obebie kwan agye pito na nom ada wo fa na maminti ase efi na ekure mamu nkobu sesika bi enfra brante no wo because brante wo nkuta adwen papa sabi ono anka se na adwen kuta no kwa small adwene ene dan adwen Oforisuo there was so many kind of people from this country in the midst of men our madwin we nyini Ghana ni ye wono se wodi agro pa na ya babawa na se wo so bedi mlanti achi soma ha ne som ya menua panyini Kofi Apelu ana Akpalu soma ha ne som ya pa dia ye fra na nyensi nkoro won akokọ be ma ne medina chida debi etu wo school form 1 form 2 form 3 wo betwere wo si mehie tichani ono kotu ehye ne krampo no satam wo hwemu a emu nka ababo ni media dance say abrantere ne koda no se wo view na adwini nani so pa show kro ne bi na botom enka na so ma no kwan because won chekewe anu ode dwa nanum omno ye wo obi ye MP minister enso no fa so konfa no ye ebetimasi sa brante bi ko na ne wo fa kwa no wo fa no ho ba no de tu no ho odi tu no ho ade menye wo fa de bi o ba bi ye free ba no se wo ye nipa na hu ba bi o free ba wo hu ana motuo eto so ye ma me na wo tie yen na se wo betu ba fora so wo ntie dia ene ye ono na sem ba sa abofo no betie wo a ka kire abofo no se maame minam du ko school enti se be me be hie no ka kire wo se mehwew meboawo ka kire blante se ono no sika esai me ya baba wa na so be se me pa because be obabie no wonu man ho otan ya be ma be se ne pe ade se de ne ho ofe meji bibie firi ho ansa na ye ka ye na wo school na wo kire made na me pass wo am wo twa komo me pass wo keke na on pass wo no na oba be se de nachi no consumer no ne nam ni ye to emu flowers mukuro mukọ de minim nwane a eye popra wo ho ni ye gima mo na musoguma tumbani de tubani de popra wo no de se de ha indomie no tubani papa oni wodi bi ache tubani odi bi ache ohun na wo hwe ne dam kurampo na sabi producer eni nkura ne de awuruse because baby gas sie gas ni de ne ti no ye ngo se ni bi aketo a hwe baby sie ya bi se ne baby ni nku keto ni nku ni sie egu so ne kapa so e dame anu ko ye half e de 3 quarters enu de nim eje senis ke kwanso anu ke sie ni mu ne wo beba wo ko school enti wo na anyu se sa brantie we ni wonyin se ya carpet no anu okay de open so chem say e da no hu bi dana e da so ntuaka e da nhweba carpet nhweba na wo hwe kobra ne gas na so banyem ana so hwe kobra ne okwan mu na so banyem dia ababawa wo na kwan ba ha o se hwe so wusu because of Rwanda hospital kobra ne ye ne kasa so a kobra ne si na etwe mpoa ye tie ba bi ko bi ntimi ni atem batu nti obi ana no hwe ase ahwewa agina fo so di atem so e trader ewrane fa ne mo ne nche no na won koso mu nipa nko na ye sre ewrade say okay oma bibia ento no na de won kwa no mu nipa nko no bekọ ko hya che wa ne ma suban wo da na di a wasate wo fafa no bekọ ko fo bia otutu ne panko obese di for you ebie ne nyame anye wadom na ko hya ma me wota na de wo de oni ni bo tare se so nya kreto na wosra ana wo sachi ne popo say yi ai apoto bibire ana ne nso obey ne nso bebe chewo wo de yi oni hete se bia akura woto ngum na de trase ne di atam keka obrofu tanta no na obehia difuo abe ana woduro ana woma ochinchini a onya woduro ma edi sim na woma no etai aba woduro fa no hudi wodo de wagidi ho kan fa usia okay yenko jo apo electricals yenko to wo ya papa pamfa wo ya dan na wo ya sesei edi ahim e wo Ghana mem na abedura santimem e signal cable sa signal cable no wo de wo ya wo dan a abedum kuma se
abeduma shanti Joe Apau electricals ena di amedia ma no eno no if you say wo ya wo de aba no signal cable no eboa papa Letitia fo nyina agya tum efie wurafo nyina adia tum na eni kasem wom ne say Ghana Standard Board enso agya tum Energy Commission agya tum na aka hwan biem wan na aka no eno tie to signal cable na ye dia wo ye fie a eno ena beboa ama electricity bill no ebeba no na eswate eye kopa wo ya so ena signal cable no ye de eyoye na enkanfo kra de wote so fa so ache tema forte so fa so ache eno ti ena Joe Apau electrical say debi yakofa bibi na kumase asante mantem ha na ya de hye enso ente so emfa so say wo the signal cable ewo ya ufia emfa so pi ena wunya ede efri so na signal cable eba ye no emfie nsia agidin ye papa na signal cable say make sure say wo de wo ya ufie no a emfie bebrebe echi ena ubetumi atwetwe ede afri mu a wanhwe ye kura no a a new generation ena ebeba signal cable eboa pa agiredin na underground cables ahodo pi woto bi sa ena transformer ahodo Joe Apau say make sure say woto bi say wo the signal cable ewo ya ufie a say wo be kofie na enkanea no ehwa bi eba ho I say bibi no there be signal cable de unhunu bi if you say eye wire papa Ghana wada ene yahwe ene ade aye signal cable amanfo atu agu so sabre wo ye den say wasi ufie awie dia na me kanfo signal cable na me de amount if you say amanfo dodo no a ene de stamp asi so dimayam na omoto signal cable ede awoya omofie na 1.5 am ubenya bi now they do juma 2.5 am 4 am 6 am 10 am 16 am and the keka ho was me kan cho say 2.5 am no sa wo ya no wo de connect air condition e bo nyunyunyunyunu what wo ye dem enkokoto wo ya bia e ma ne kofa asem emrew efise somanti to ya blog twa so ya eye signal cable and asabre asanteman agiatum na wo de ewo ya wo mfie na a Japan house woni MTN no e de di ehwani mu e wo PZ ho e na behu Joe Apau ana say RCC rank wo okwa behu Joe Apau na wato ne wo ye ni bi wo de akwa kodi ujuma 0246 905898 0246 905898 and 0543 934550 0543 934550 yanko signal cable Joe Apau electrical sakofa ba nefa nwoya efi na yente so emfa so abrewatia Ofoso be mama me na wase na me nchia ye tiefo ni nyina biem na abrante am so de sen Atega yo Atega Emmanuel no pa yifrim Bible mudin odima ni din no nti no sa na ye be mama Atega no ne yi Emmanuel ni film Ima Atega Emmanuel ni din no eno de fa say Asem na wo de Atega Emmanuel Abote ya Emmanuel ni film na obi do betimi ya free ontimi no obi anwo ho yo ya dishidin eti Atega ya dishidin ni sune ne ban na ense edin na say ne yo no but all the same of also be ma main class say no mun free ha say obi be ka say bia ababaawa no ya kwada bone ababaawa no that time no 7 years ago na or 16 years but ye nyina ye bedi adanse say wo nkronkuma animu a of also me America say me bo me teacher ni bi asum say wani na ho na say bia me bo teacher ni bi asum teacher ni bi be kira de woni ye konso ma no e was all your day Obesa of us obeso me nufu sa ta fe kwa na me bubo nufu smash no oh me bo na suma anche minim so no na pay transfer no so no nim se me bom panyimfo no so amane so no so no nim se bia me bom panyimfo na amane na na bo achi dan kwa kokodu fo fa hwe da hene me chia wa na anwumre na me ne na se na yetete ma hemfie wonti na obia onim se me bom panyimfo na amane minim kwan ya ofa so anche wo firi ho enti me bo na sum but enye obia na benya kokodro so ayesa na no na me kwa ka kire me na fofo ni bi no ena obi kura so ba ko be yi atum sa da okọ nso ma no so ye ne sa ena opie ye on de opie ko ye
enti sɛ wokɔ yɛ nkuro nkuma ne mu a ebi wɔ hɔ akyerɛkyerɛfoɔ na wɔn mu free nkuro kɛseɛ mu anaasɛ wɔn nso free baabi a wɔba hɔ no bɛ take advantage wɔ mmaayewa na wɔn kyerɛ wɔn adeɛ no so enti yɛ na 16 years abrɛ no afei na wadu ne teenage age afei na nyame abɔsuo mu no nneɛma a wɔde wura ne mu a ɛma ɔbaa ya ɔbaa sɛ bia ɔyɛ ɔbaa ne nufu bobɔ afei bɔ ho sɛ ne baabi sɔresɔ ne honam akwa ne bi no pagya afei na yɛfrɛ ne sɛn akɔnnɔ bi na tenka na hyɛ aseɛ ɛbɛ ne mu nti no wobɛhu sɛ wode wo nsa sɔ ne mu afei ne ɔno kɔnɔkɔ ne ho wosɔ ne nufu a definitely woanhwɛ ɔbɛda hɛ de ama wo enti akyerɛkyerɛfoɔ ne mmom si ɛwɔ so buo bi de bɔ wɔ bi a yɛmfa mmɔ bɛrima no akwadaa wɔn sɛ wɔyɛ nkwadaa bɔ ne nsɛm deɛ nanso nkuronkumu mu asɛm no yɛ a yakɔ bi ne anim obu wɔ hɔ adeɛ ɔbɛdi kura na ebia na ɛden de ma no akwadaa bia nso pɛ sɛ ɔgye kyɛ sɛ wɔtwa ne nsɔhwɛ meka sɛ bia mɔko bi kura na asɛ examination bi kura wɔ hɔ a teacher ni na promise ne sɛ ɔbɛma na twa saa na no ɔmo yɛ teacher ni yɛ a meka sɛ me bɔ na so mi ɔsɛ adeɛ wɔn pɛ sɛ ɔbɛtwa menkyerɛ yi subject kura a ɔnyɛ sɛ bia ɔmo bɛhu nipa korɔ ɔbɛ sɛ ɔbɛma mo wɔtwa mɛ paase o ɛna nyame adom nso no me wo gye kyɛ sɛ ne ade na ma adwen mu abie kakra nti no na me nim adeɛ kakra enti wɔyɛ saa no ɛma ebufuo bi mehu ya ne sɛ wasɔ me nufu me bufu ya ma me dane nsuo no gu ne dɛm bɔ na som bi wɔ hɔ na me de pieye enti obi wɔ hɔ ade obɛdi kura ɛden ma no na busua ni bi obi wɔ nso kura pa na adwene wɔ fam at that time no enti yɛnti me fa so bɔ ne nyinaa mo ababa because teenage age deɛ ɛyɛ hɔ na atenka ne hyɛ aseɛ de free ba ɛno nti na ɔbɛhu sɛ afei wɔduru 16 15 years na ɔbɛhu sɛ nnɛ na ɔmo batabata ɔmo mmeranteɛ na ɔmo ne ɔmo yɛ age group no afei ɔnyɛ duru 17 18 ne biemu a na ɔmo na sa mo type no ɔbagye ɔmo afiri ɔmo nsɛm saa na yɛ anɛteɛ enti ano deɛ enti me mfa ne nyinaa ɔbɛka sɛ ɔwɔ nsa sofoɔ no enti ababaawa ne de ɔmo so ayɛ nkrabɔ ne sɛ but yɛntimi mfa blame ne nyinaa ɛma no na mmom teacher ni mom na wase wɔ mu sɛ na adwen mu abie n'ani afi n'ani da hɔ enti sɛ bi onkodi nsɛmhunu ne nsɛm a ɛmfra saa ɛwɔ ababaawa yi so sɛ bi onim sɛ ababaawa no ɔde nneɛma betimi ayɛ dɛ apɛsoadi n'anya no ɛno nti na ɔno so yɛ saa no meka sɛ bi a ɔbɛsoko mu kura na aduane deɛ mu nyɛ ebia ne dress mu kura na nya mini baabi a na busua mu sɛ deɛ nneɛma sitia da baabi na nneɛma bi wɔ hɔ a na enya wɔ ne ho wobɛhu sɛ wɔde adɛfɛdɛfɛ sɛm yɛ sikyire ntɛkyɛmawo na ɔde afa akwadaa yi bɛda hɛ de ama no eti teacher ni mom ɛwɔ sɛ baabi a ɔwɔ biara no yɛtimi kɔhwehwɛ no sɛ wanfɔ so no ɔne ne da so many times ɛna nyinsɛn aba but sɛ nka ɔse nyinsɛn ne nya ne dia fine mete aseɛ yɛfa sa akwadaa yɛ akorabɔ ne nsɛm ɛna ɔkɔma obi ne da ɛna ɔnyem yɛ ɛna ɔka so ɔde bɛhyɛ no eti nya ne ba na yɛ dan na mfie no mu akyi no ɔne na busua sɛ bi wɔn adwen sa aba wɔn ho a wɔn ka so wɔn ba abɛgye akwadaa nsɛ nya ne ba na sɛ wɔn ɛna yɛ ababa a wɔanya doa ɛma ne fɛ fura ɛyɛ dan na wɔn ka so wɔn ba abɛgye akwadaa no ɛno no yɛ adanse a yɛgyina so eti yɛ ka kyerɛ aberanteɛ ne sɛ baabi ɔwɔ bia no ɛwɔ sɛ ɔput ne head in shame ɛwɔ sɛ ɔma n'ani wu na wɔnyɛ saa ne kasa fi na wɔkasa de kyerɛ yɛ no ɔfɔ so ɔbɛma ɔyɛ ne nyinaa me monitor de no and I was trying to call him na me gyina TV no ho wɔ reception asɛ no mu a mehwɛ ɛna nyam sɛ ɔwu so nso so ɛfrɛ no na ne number ne nkɔ eti nkɔmɔ a mudie nyinaa no metee yɛ saa ne kasa no a ɛnyɛ no ɔnkasa as a teacher a professional one of course na mo ametoto atuo n'ani nwu ne ho obi a wakɔ akɔfa teenage minor ɛde na da ɛne na nyinsɛn wosi nyinsɛn ne nya wo de wɔn take responsibility akwadaa na do time bi afie bi a maame ne betimi asoma ne kakra na asane na na betimi asoma kakra no wɔsɛ wɔ obi ne wabusua mo no apito abada ya na ya me ya amamle ne amane yɛ ntontwene na so in fact sɛ wokɔ yɛ nkuro no mu bi ma especially sa northern side hɔ no of also be ma ne ma agents mo wɔ hɔ ɛnneɛma agu wɔ hɔ saa ban na fa ne nansi fam na mpanyinfo a yɛtutu wɔn ase wɔ sɛ asɔyɛ wɔn de da no ebi sɛ education minister saa yɛ fra sɛ gender ministry hɔ so ma fɔ mu na yɛ nsi fam a ɛma yɛ dodoɔ na ne titi wɔn wɔ sire mu no wɔn ho bɛkam okay I am telling you ɛnyɛ ma yɛ ne nkwa maamefo ne nyinaa because ɛhɔ ɔbaa ni ano yɛfo ɔbaa sɛ sɛ bi ɔyɛ aboa ɔnka nipa ho wɔkasa yɛ sɛ na soso ɔbɛka bi abrantia bi amle bi oba ase na me tete ke kwa no so baabi me pon ya me ye driver si kwa mu twan
ka ba no loadi ka kese ba e ba be na ye ka se driver ye abrante ne tie ma so wo ba so ye kan wo kan na ne ye friend se abrante na no mo kam no so ne ba ko bo na no so mo se mu ade oba na wo kasa no ho sa no oso oba nso so ye de ka asama ma be ma kola mponka okay eti ya ka kire o mu se enima bi wo ho abamla ne amane ye nto ntwene na so no ade bi wo ho e blaso se nim de akọ na nim na ne ko bi kura se ye friend tilapia. There are some cultures and I say manners bi wo ho a wonu mu ya wonu mu tugu e ya cake e ya odd e wa so mu de to nchen ni asua ma ye ni bie ni ekọ ye nim anye sa brand ye de wo ye teacher ni bi wo ho e bia sa no so ba beto us because first one ne ba ye no ya setting as say example bi ama afofro nso ahunte no abrant and ba bi owo bia no o ma ye ntene nka anye sa ya he be hwehwe ba bi owo ye de ne be ma so ya wonu hwe ngomasia so kwan ye wo say wo de ababa wo ifa so say ne kwan no a won fa ne hu ne nya sa so no mu so ansomu a ye de ne be ma aprosifo no ne aban na kwa akodi mi dase okay Enoti Brante Apanga as a pango said de apega so you train teacher there onyina ye o ye train teacher there onyina ye na yeba o ye train teacher onyina ye na wo so ho ne garu tempani enti me wogidie se Sompa TV duru garu tempani ekwa bi so no manu susumi na so kasa enkwaso asem bi abrante na atype de aba no ehun hia se beka na fidie so na me ogidie se Sompa yiduru garu tempani ai bia homa na manfo be frɛ de afrio me mpese mekeka ko hopi efisa abrante no ye ne Ministry of Education ebekasa ye de ne din be ma wo mo se sa nyambra sema wodie no won semfata se wotete Ghana akoda bia dabi onye teacher ni ye besere okwa bi so na wotena da nyamehye ne ho animonyam a ni nwua no a na wo ye mrache bedwani a wotwa mu no ye bepe no ne ne di nkomo minister obia number wa ha ne wo fa no ye ne be di nkomo kina se bia se ekwa bi so o mabusua na ntetie nimu dia o mama akwa ni sua nyansa ekwa bi so ai because o mu ade ewi ase nyina hu se we wontumi nye teacher ni charity begins at home enam akwada bi wo ho a ketacho be ma be se oba ya akola pa ka se enkase bi a me de ma wo ye me ba mo ye enkwada ne bi wo ho mo nkura abonisem no musu no mo ban na enye finti abuja no kwa de bi yenyu mo si 3 ba center wo de 3 eco capsules abakoko master ye de 2 koko ase ti koko ayew ehwe ema nyoma nyinsemu ansa eye koko master ene betumi atu ase ede amaw omafo dodo no a omo ho aka adwam koko edi omunya no eye 3 eco capsules koko master ene eboaw colina ka ba dani eba misi eba ene apidank ubenya bi ato na de atu koko ase 0546 107 107 yankono mizo aperitivo ene 5G meza na enyoma enkonkai eyiyo abadi tuo no ne aponto no eye mizo 5G meza ena ye de S7 ase ama nyoma akonkan na open dodo ato a Sompa TV Sompa FM kofa ba ye ya enu ntino oba ye bete so ade amaw o pub enu supermarket no wato bi ede akoguo abe herbal clinic wode abibidro son ena etu yade ase yade ben ena Dr. Abe ontumi ensa emfa emmawo hepatitis diabetes in 3D malaria sickle cells no kura de emoso every say edin dodo na wagiri nyina no Dr. Sampa Dr. Sagro no ena amana gidini hoyi heart no obeka adua kwa bi so Abe herbal clinic tano so abatrapa new site ho ena wudi ni juma yekọ na yekọja yaresa ewo maame Abe ho so 243 345392 0506 460208 na yenko ahoma no so yeni afrefo enso enko twetwe nkomo 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 hello okay ye okay ye ayere brother ko original Nigeria ni the better contractor papa continuum and then chance of an ED for this I don't for basho over you can use the should abante no have the phone for the international oba ka se 53 no ya kwa je gidi so for me ba no man fa se ama it really read that no
that man phone for me say na me say man ho offend na ada the baby no wo for biwo anani ye biwo mo man na ada na ye kan ye ja we mi tabi on so ntend na mrawo ni je be ti ye e che bi o we say mo ken of asa mo ma kwan e ma branch no ma wo ko mo mfo mbamra aka nso la be shi studio no enko ya ba mi mi se nwa agwe mo branch na so ida se mbe chine bi am ya ke be ta no so ho anya sa of the bisa no be ku ya mo so be te furu e da si bi Nigeria. Okay, enti garu tempani fo enyina etie omuni masema ye kan na nwumre yi. Hello. Hello, Oforisuo dala. Ye. Anem de robo abaslo di mapamo. Nyame ti ase. Mi di de na wan ba bole. Yenti o. Na me kan sa branch se mo tia na ta tia mo fa bra to. Ye fa na mra yen. To mu ke mo. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Ya fra me na se ko ben. Yenti o. Mpacha mne abaya na bi shefo mo bi yem fum so pa be ma na odi kan ko obu kwa ja kwala nka so mna ne dimo ja ko fi no mo hu bi di sie no mo fa no ka so mna ne dimo ja ko na bi sie ko no pa Hello. Hello, Oforisuo be ma. Ye. Maje so penipa. Apum ko de. Kama pa. Ayi de mo ko tuma nkasa. Na aplanti na mezi enkanokre sebi akasifo kura mpono ne from eno mo kasa asumdue so eka asem papa bi e de kire mu na hwe bema pa ne ne ho ne coat ne akadi bi a ehye na sebi wo o de kanse ni hunu bi a kire mu Oforisuo me dem ka kire wan se aplanti kwan bia so mo hwehwe no na emla no e de fikire mo ne ni pepe mdama sama kra mo. Okay. Hello. Baby afrefre oba. Hello. What you mean kan? Udin baby afrefre. Saje fe me stam ka se call man fo. Yenti o sti. The jajo boy no mamu so no. If you wo for so to e che mu me sa o nya ho fe mu kota. Enti me se aba mo so no so kra. Na mo mo fe se obe se akra because afa no yare. Na mama bibi anya boko no mu fi no mo no tiwe kura no nyinu so nya na ho fe mu kota won ge papa so fo na chere se akwa na nkaza manfo so won sheda nyi nipa biasa. Hello, good evening. Maje so Me de anaconda me frefre bi akoye Oti region. Yenti o. Abranti ne nya mrasam na se wakonya ko kle bi asre wo se wo podu hu so wo ye kokko so bi hu wa ye hu se se wo hwe be bi o te de carpet half bi nye se oba na ayefu aka abranti we ka wo benya oba ni nada na wo nya fa ga yi ni na ye we a wo se nye wo hwe Oforisuo nye honkwa o wo ba ye area e wo mu a teacher fon kitu a wa ha no enkola no no mo bo won tojo ko ka Ministry of Education wate. Ni amuni ni America na say abranti no munchi me papa no hu say ebi o say me wo fa MP ana ne nche say o ma Ghana no o de be bo no abo amanfo ma toje wo ko tie mu no ko mu won so a say teacher fun na wo ye nti wa na agin say e mai wa no de be furu wo me po pe ni nsa che awa Oforisuo na boy ugbu de wo sa che nso mu ko betimi anom. Akwa kan to kwa chani you. Hello. Udin baby afrefre. Ato me free baby abon one men pese me bo me di. Bi etie o pa na me twa garu tempani fo no. Me pa chan. Me pa. No okay. Ta na otie. O ye nkwa o ne ma no de da basa basa wo. Ta na o ye ma ya no wo ho. Me me ta. Oh. Safre biem. Anase ababa wana number no ye no hwe skin mame ma number 0055 20 95 593 055 20 95 593 ojina ono na aba no. Noki. Ti ababa one of free garo tempani no on fresh 055 20 95 593